kase ayi nsem na na Krobea empanimfo kan ya mpase anasi urafia ye misade oton tentane na sema ba be sesane anso a onto sedu enu nti na Krobea Asante ya dansoa e woni mfefo nyina mu ampa empanimfo kan ya mpase ototo akotire pompane so mo woni premiere tentene ya pekura wono no brode enye peda na na sa wotina sese ya no otumfo opemso otikokko so twepire okasa no ma tutu ontoma sa sese wotieo na Krobea I'm on fire kajagum na yetieo Dumie no abo adehye ebre ason ensemu bia yeboabo no yatudi kase awiabre yade bremo ewensem a yade bana dosho ne mom ne edi emu akotene ebi ense no memneda ene baabia wiase afa na nyina da Valentine's Day na saada nanso ena ha krachi bi wono ankasa baba wa wone nete wadi na wuo emu nsem nyina da yatena si yade bremo Ghana adehye bi akọ ntosi kwan so Burkina na ekowiase no akoye nyenyenyan awiei yadidi nkomo bebre yebekirem yebekọ hiawa ewo atoye mantemu nan mosofo akwachi nkrofo bia wan mayo madwene se ewo madwuma no omo gye no wo besi akire akwagye sika won nkrofo na de siye emu amane nyina da yade bremu akabretia bi na nanano muziramifo wo makonkyere Ramadan no wafrase krata free national chief imam na so ya aba wo kyere brebi se wo hweboso menanim atwini tipe na wono mo chance ebreben ya yede ba afofo bebreka ho ene aboabo no yade bremu yemfam asede ne nyina da maya boafo stream coatings samen kancho se wo ye adwuma na waye adwuma na wie dan no akasa wo depend beka ho amesrew ya kwa extreme ho makacho se wo mo wakotake abrochi memu ntino paint ode beba ne nyina da eye original nko a wo pedie wo betumi apepa mana ye yie efi ba ho a ne nyina da extreme coatings adaroma wonom edibi aba wo mo de ne so de abo ne wo fom ntino wo nkoto menu ho extreme coatings paint die paint mu champion nyina da bo so kena de beba no emfedi empepa enwohoro enya he de wo de paint abonten empo dani side nyina da wo mo ewo bi ho Stone X no eno na wo painti a wo pepa ho ma ne ye wo hye ho ma ne ye your prestige graphiato your pearl white and off-white paints ahodo ni nyina da extreme adaroma enye na wode bi aba wose wo yo dan adwuma na aba na ye painter wo special package bi de mamo or special training so wode ma painters a wo kosua pe adwuma ne de wo be ya didi ho a se extreme de wo kwataki no akwakofa paint no wo be enye painting kwan wode na no sade ni mudia ka ho a wo ye painter wo bo betumi aboa Atinga Junction one la petit kame sehwe ni mu ahoma ne ye 0200 922 202 0200 922 anode be na wono mo enkwotro de de niam soso susom utu so ana ekasa vitamin kanode ba ye mfie dronu ne akire ne ye nte won ho asembo ne bia dante uba no manode ma nya vitamin wo pede de so yaye choko yaye kokko ye bi wo ho banana kwadu de wo ho strawberry so ye kama flavors ne doso ba bia ton so ne anode won ma yom de eso achi ni nyina da ya bodin vitamin kono na je wo de medofo cafe ni niam bia enim we calcium wom omega 3 6 and 9 ni nyina wom eno kire se ahwone ne bebrenu ana hyemu ma wonu bia ebebo apa eye vitamin kokopa bi na wonum so nkohye ba bi na nkwa wonum ya ma nkwada na afi no mo fefe ne bi sanse ebo womo emoma poso eye den womu nyirimu hyehye womo siesie womo kama entu ya ba atan ya wonum anu amakwada ne bia nom na aye akwada no yi eya akwada ni yie bie na adwene mu wie a obesua de perfect series book ni bi na efama no kenkan koba ne se boa pa busua ngoma bi wo ho abofra ne bekan obekọ akotwere nsohwe ebeba na watwa 0 wasi adi nsumsua yo an eno na wusua ye no nanso esanse ngoma no yenyi ntumu nti wo de kwatwere nsohwe a emu anu ye nyina yenyi ntumu ye betim kope perfect series books ni bi eno na ngoma sua so na jatuma na ka stamp boso etu hwe musua de ne ebusa wasem bi na anu ye ni free perfect ngoma mu a ye jetum kwan sonko so ankoba ne saade a obesua ne nso obewe ngoma we ye jetum owofo pe bi ma kwada na checherefo nyina no ne nei
wo mu didi dwuma mmofra no nso ni gye ho fi se brofo a da twene kan tiase wo mu hwemu a wo mu angasa nyom ho tiase ma nioma nyina ekosu ye di ma wonom ti free kg1 na zu1 no ekosi JHS3 engoma ahodo ni nyina bi wo honom English language no history of Ghana RME computer no kg1 for no ede kro creative art ni nyina bi wo honom science na mathematics ni e bonus kra sa so na preschool books ahodo nyina bi numeracy, language and literacy, creative art, phonics, computing, coloring and writing, nyina perfect in penning for saying can say a B ewe drama so mock exams, terminal exams, midterm examination ahodo uye school bi na no nia de bi e catch yourself kwana kwajibi nefa be so mofra ne hwe o wo fon so a obetumi aye bi ewu fi honomo abofra ne wura school mu a enioma nyina kwaso ye di ma no Kumasi puto Jawombe station honomo akra dan so my first stop e na wobutu ahomani ni 0243 299 0243299938 and 0540755465. Youth Opportunity and Transformation in Africa Yota or Tons Afro Sebrabisuadie Bejentete Nenya Jumayo betumi ansom hotel bosom so anso benya kakra to botom na nneoma nyina koso ye diamawo wona watwere wasi empanyufo sebra na wono montetew betumi kura beboaboa no kakra ebere so a wato anwumasuane so wo ma homani ni nkyeremu bi akache no de busa empanyufo no nkyerem fama 0501 499424 0501 499424 enyume na ebua so yemu na awie ensema odro no yakenkan dia mamo samfo of John entry bosiako labo asomfunum ne yemienu medin mame adwoa nyanta tando meni abrewaba kofi twumasi fikase no emu ensam eni Asem Beba Dabi ba ne senti yatenasi ensama wodoa enedwo awie abegu apono so no yede baba beshum na ya shansam na se ane yakwa hyase de free atoye etifi Western North Mountain no emo ene okopie mu di awrehosam free ho bata chikurom ni nyina da ene se nano memene dai wiase afan na nyina ane Ghana hanso yenya ye Valentine da no eduru hono mu a ene adofo ni adofo da yede ni chenchire na wei ena ababeto jase ukopie mu ewata chikurom a wabra Valentine no ekoso no krachi bia wonya emfie no aduonu miensa 23 years Fred Kwaku onu ankasa ne girlfriend dia wane ne kura wa omoba no wonya abosom ne be enan ababai Adianita enti 23 years ene 18 years ni en wo ma twetwetwe mpena bia fichira na awabem akwada na nya be abosom enan na womu a wo tempatem wo kire se ababa wa ni tei wabasa wababa besra Kwaku waba Kwaku a wo hye hwa wo binim de ba ya na de na adane akasa Kwaku atumi abro no a ene yesa abo nyina da wo siri bi enipa mro wabra nipa ni ba won hoso no na sababa wa no wo homimpo a na ensi so wa mo yo mafamu de bia de kopiem ya de sabia mkoy na doctor for se Anita Jem na sadia sam no eba ye wo mu a wo mu hu bie agina mu achirechire mu sadia sam no o mani tia adidi adanse ye no mumientie de ekoso bie abawa no so fi no kọ edun wotwe ablante no wadunu miensa base 23 nti one no net a o ma wo ba kon akwara no kwa na fi na akwara no ma wo no ekọ be 4 months nti emu ho no mu no de abawa wa no one na ase no net which is one boy ne ma me net na boy ne so te separate place into that day no incident ni si ya ne de ababa wa no ko boy ne ho otumu se okọ keke ne ko bo nkomo ne ade nti ye hye da nim ade poten a eba omuntam sa na adwo no ana nam so a boy no etumi bo na de ebo esisi niti sa kosi se oyam na yade no ekọ hospital a okowu hospital ho boy ni dia yanya no for now ne ye Kwaku but ababa wa no de Anita inti issue no de na issue ni si ene de na de chen na me call ho no inti boy ne de we boy ene na nante ache minim oya na adwe san ko dwane but ko ho boy sin to me for so eche no mo de na ba enchi police station ho na mu no mo de akwasha mo akire answer for further investigation see on the 14th no Thursday no at around 1 o'clock ahomache Abusia eni ekotie ye eye diarehosemi esi ye wotachikrom
na wo ho bi na wote se wagina mu ade emu amane asomye yadi nkan de atomonim dada se afofie mu oman Ghana de hye bi a wokọ ntosu kwan so Burkina Faso manu mu wakọ akohia nkwanhia ama atuate dom bi na wakoto won nsam a eni ayenyenyenyan asoye hwe afisam so de babetu dwa se saa pepepe anete omugu so a omudi nkomo bre semu de befiri mu aba no na womo de ababesom na eno na aka hu bi na wona woton ntosi omu ahyenkafo de wono mokro ene ntosi ne ejeni ahyenkafo nkabom kua womo ne de ma no twa saa kwan tenten no panyina woda wo ma no owura Eric Tufuo woni abonkoma kyekire nsem bebre mu na kyerɛ sɛ ne yakoso na sɛ ne asi obokina no akoya rohosam kese pa afiri sɛ Ghana de hye no wo kyerɛ sɛ enamso amebinom ato ananom wonse do a akoya rohosam kese na enkomodie mu wo kyerɛ nneoma bebre eno da nkyɛn Asante mantam yi mu National Tomato Sellers Association wona wo tonto so monka bomu kuo amomo wo hema nti ohema no oni ho adodi nachi second queen mother Hajia Mansura wone ya bonkomo pii akyekye nsemu akyerɛ ye ne a omayentie bi yanka bi hyem na de na yenim kura ne sɛ entokwa no womu gina mu omu kokura eye nwanwa sɛ sese de womu de adu yan ye so ye ka no wo gina ho a wo enya ne ma nto nti wa pake de ohu ya ne sɛ asarande womu eyi womu yi ma ni nyina gu nkyɛn na mama no lodum boys so driver odi womu ka womu nyina gu car no mu no mu twa ja tu car no mu net papa omu di kum womu ya womu shi ate ufra tla wo wura Ghana ewie no memfa no se wodura Accra no Wagadugu no ansa na ebiri firipaga ejina bebia efuo no wa kurokura wode obekọ enti ya nanti kwa chiri papa ansa na ya tu okurakoro no a ye kwa koto nuema wo mu ya nanti kwa chiri pa ni na so ye nko anyankopro na die nam enye sa da bi bo wa mu wura wo mbeti na kumu nyina atutu fom de monica ni nyina che obi anhunu kwa no wa eye wura mu kra mo sha sie lodu amutimi lodu be ya ahoma chetere ansa na mo lodu awie asimu apia moba tinyame na die nam o ma se samba bi foforo enya Asante reje isi reje omufuru kofodua na ma ne mienu ba ko na da hospital no hunyina aworo ten mo awodi dahye ebo na obeto fom ntunyina o ma so tunyina wo oba ba ko no de ma ne mienu oba ba ko no de ye hu no be sinne na ye kwa ye fasimfo ma wo boda no so ma omu ko gya ye kwan sa ma no de omu nkumba kokura omu bi omu nyina agu nkyɛn abusiafo eno no Asante mantam yi mu ntosu hema na bedi akire Hajia Mansura ene ete se ocheche nsem na ntosu ye dua bi o man yi mu bebua na apro na afei adehye nam aman hodo so ko pentos Burkina de enso de na aduane wom de eni nkwanhia ya asie yo koya rehosem abusia yenkopiembo ewo hiawa ukopiembo ewo atoye mantamu a eho na hiawa wo ne ofiri bode na akohiawa ne wadu mikromanso amemfi na National Anti-Illegal Mining Operations Secretariat NIMOS for na ade ensembi ababetu edwase wachiri enipa enumu bia wan mayo mo ho se wo ye anti-galamsey task force fo wo hiawa na de wo ye watoye mantem ho ne se eho de gala no nkrofo otunti wo mo hyehya wo mo ho anu wo mo kwa joint wei no ma kwa site wei no ma kwa site wei ni nyina ya na nkrofo so a ye gigigi sika wa bra wo mo nya adwuma ema NIMOS ana anti-galamsey task force no yennim wo mo wo ba bia wo mo ma hyehya wo mo ho no mo nam enu wo mo dwiri sika e wo site to site efiri nkrofo botomuo na wo ma che wo mo ya ma di boni Charles Ajui ebutatoye mantem agina so
ato yenkra yi kofo enum wochede na task force ni fi oye ayem tuabo wore baba san na we abego pray mu wo bogoso nti wodru oye hia wa no ready no kofo amon information there the mon kofo oye enum ya America wa asemi what started there walk around actual wokita oye Land Cruiser no registration number ni AK 81921 AK 89121 oya Land Cruiser black ono na wukita wodo round na dabon kofi wo rounds a wo no weapons a wo hu there owo wo ho no ebini na wukita pistol oya natural pepper spray so ebien cutlasses oya second akase so ebasa na shock akor na hand radio set ono ye basa hand radio set ni ye walking talking here workers and security agencies workers and ono so e basa na AAA cartridge no so ekor na wokita handcuff so kor helmet I was say I am military helmet no so e basa okita one na wokita teaser kor na an amount of no ready no walk around when you sell 150,000 Ghana cedis. Or you encounter to 150 million Ghana cedis. Or you encounter to walk around for Raji, the Mississippi. Now, mostly, now the nine was bring I want to watch it there. I'm going to be about Nara one and or your prayer what they got them say to be Akasa, what did you if you are? Now, I must toy or the share. Aye damon kofi wodo na watching one no obi best brody best why one interrogation kasa mo one sat kan we nyinara wo dina one second on Modican or friend Joshua Betty Andrew ono owo 55 years ojade olumana owo woman George Oben Ejako ono 48 years Dominic Ganza ono 45 years Isa Bantu, on 38 years. Na Al Hassan Ibrahim, on 38 years. Why in social minolocate, Wabba Nara, any Diara, Wamach Winnie Nara, what the one Abankren. Wawa 9 months, one Akachi there. What in your should no one abandoning your 180 pounds and there. We also walk around side out there and be a good trade to 4 months here. While Bobadinara Akorans, Wafa had also Wafa had no waha. It's once I can when you go down on cry. When you want boy, you should number and then okay. Now, 9 months or 4 Abobadinara Waka there. Just a human baby away through most of the time, no Yanama. Both there, BPA Waffen life jacket, this year, no. Already here, pa, this year, Yako, Nesse, you get a life jacket, Kakrebi. Yeah, both of the would get a life jacket. They go on to no be out to no Banaka and Chum and Choma. They bring Nara when sugar into Araban on a pet, you walk with them, Sudan, one year, and the Galampeno, in Sano, not all power. What to me no walk of pet, when a 9 months for 1 for because of common life jacket. Water to sweat. Brasso, Lord Bank also one after. Abusia yamani boni Charles Ajui na mani no difrato yamantem kura edi hiawa ebreyin afibia mu nanano muzramifo ekire kom wofre no Ramadan nansa na beba so no wonhyiamu a wodie eno achi na akonkyere no ato aso afimu de no akoso Annual National Ramadan Conference akoso ewo takra de we na toso aduasa mienu a wadi sanhyiamu no na nhyiamudie no achi ana krata free National Chief Imam Natenaye Aba krata ni mama no bonyina ne se ojefo bosumi ya yewo mu yi ne da toso edunwotwe eda no eyewukuada ena wonom ehwe animu se bosumi no be yiniti ene omuhu ni saa kwan no so pe ade kyen wada wo mo ede Ramadan akonkyere kase no ehhehye so ewo manyimu na eno na Chief Imam krata enam
ne nsa so aba abontin wo sa kyerɛ mu sɛ ankoba ne saa na sɛ ya wo da ni mu anase wuku da no bosome na anyini ti dia ɛne wo ba nkramufo na bu mu a omo calendar bosome ya wo mu omo frɛ no Shaban wo mu nafua no aduasa na saa ya wo da na ɛne nafua aduasa ni nyina ɛbɛso nte kokoba ne saa de ne ade chi ni fiada na ɔgyefo bosome da ɛtɔso aduonu na kyɛ saa kwankyerɛ no wo mo ɛde afirase wɔkyerɛ sɛ ni nyina ne sɛ wo mu nyina bɛhyɛ ase pɛ ɔman yi mu no awie penti ɛna wɔbɔ saa nka yɛ nti bra yɛ sɛmu no ɔbɛsa ba abɔnten sɛ ɔgyefo bosome da ɛtɔso du nwatwi wo mu ho bosome na nimu a ɛne na ade kye ne yawada no wo firase ankɔba saa so de a ɔmo calendar no mu no yawada no ana bosome yi bɛba na wie nti kɔba ne saa de a ade kye ne fiada no a na wɔnom afirase nti bra sɛmu no ɔbɛsa ba abɛka ama na no muzinami ade hye wɔ ɔman nyinaa ehunu bre kronpote ya wonom ebefiri wa kwankyere kronkron Ramadan no ase awia ye gina we so na ensama wode aboabo no de bra mu ni nyina da ya de asi e wa hasemfo ofa John entwi bo sia kolabo na bedi akiri na kwadwo apia enoba afia aboagyewa agyasam Professor Kwame Ageni Mboaten Papilo wo mo ne boabo ansam na no ede ma ya Papilo bebo echidom ma ensama hodo ni nyina de kenkan de ma mo direct adawma Facebook YouTube oni sinema ne mozi baabia wunya bi ehweye asomfodom ne yemienu awia medin mame adwoa nyanta tando menin abrewaba kofichumasi kasia na si Asem Beba Dabi dwumadi etwaso apomode mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture Unia, Pavi, and the Black Smokes, Mr. No, Malaria Dronana. Anne, say, and I'm sorry, who be the same wife, you know, you're tested positive. I am no. Says he a cool malaria morning, you know, I'm negative. Adia, 1 hour, Hepa Plus Mixano, and what do you swabber? Cynthia, I was so immune system, a strong debia, anti Pavi, a support immune system, no. Not Plus Mox, no, so, to malaria, no good. Malaria symptoms, at a say, a paye, I fear, one more tour, and 1 million. Achakura 4 days, not Pavi, and the Plasmox mixer, 1 mono, and 2 malaria, and Asakura. And yes, I be a cool doctor. For 0542 778572 and 0542 807907. My dear Grady Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A pen for about or more manufo, and Quadawi in Fidu Nunca. Our pharmacist and her bar shop. FDA, I did crack to Yatu. Hey, Opani, Mashusha watch, sir. Perfect series books here. O ma me koto obi ma me ma no. O wajajai. Aboa wo mo se wo to making kan kama. Wo kabrofo. Na nkontabu akura de ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAJ perfect series. Atumo no de jai. No de animdifuo e na twe wo nwoma bia. O wo crèche, nursery, any KG, books bia bi. And o science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP. Ni nyina. E free basic 1, ekosi basic 6. English every basic 1 equasi junior high school ne ban combine so a owoni nyina bi English nom and maths nom me say books be any perfect series any bi na GS any naka and so am approval into obata bia nkoto be maneba and na say we there school be kura betumi akotu akoton am the students o na eno kura de what table no so say hwi wo mo say set mock exams terminal exams and midterm exams at the mass school so a here wo mo a atufo nko putuoja station hwa enkran danso mine first stop any omamu ba bia yetonton books bia for 0243 299938 and 0540 755 465 perfect series. Your world's future is secured. Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture. Pavi Plasmox Hepa Plus mixer to malaria and asekura. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie Hepa Plus mixer enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kura na ebeye onwanwa mo. Eduro ye ma general well-being. Abusua pomodin hia me yie esne bibia. Entimi manom pafia ha. Share, we Hepa Plus husband.
Ye de wa Hepa Plus husband. And they also we Hepa Plus wife. Na abano. Hepa Plus mixer. Ma je dure di pa. Pavi Plus Mox. And na Hepa Plus nyina. Apem for about or more manufo. And kwada we ni fie du mienu ka ho. Our pharmacies and herba shop. Etufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapo budra mapa. MDRG Edwin Kratoya. Medofopa. Mepa ocho. By Grace Hospital. Won sem kakra bi bisawo. Da bay pa na opa ebrese. Ena de menyario nanso me ko hospital me ko ye check up me pese me hu se de me nipadua no akwa internal organs no esi ye adwuma me pese me hu na ho de se de tie me brebo me kidney eye wo sa cholesterol dodo wo mi mu me genotype se me ye AA me ye AS me blood group me full blood count ehia pa se ye periodic medical check up. Ye check up na no na bibi sie ya ye hu ne ntam ye timi ye bibi fa ho. By Grace Hospital our lab facility ai de hwehwemu ahodo pi ye hwe wanim so beba be ye hwehwemu se be ya ubehunu wapomudin gina bre oni ye nkasa wo 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Krobea nana yo Asante Asem Beba Dabi yo Akakuna bete onua ori abe akusie a oti quantum pon mo sir orni marika na o okokodoro Asem Beba Dabi yo Yesu wo ha yandisa Peter Otec Asem Beba Dabi wo ha wuko tie hefa piao adonu mubuhura ayeye ni na hyenkam ise nyuma obia ni nyuma no doso nanso de odi amanipa no eno na oyeden ohweso edidigi Otec nyame ma wonyuma no enkoso opani a wopi adwuma no enkoso nyinkyire enkoso abawo enkoso enkankan kwa mantie no omo yemodwuma wo mu nyina da papa ma wo ahoɔden ahoɔden ne omo dia ene se ame no kasa no bai enkwa na wo dia ma wo dia asɛm yɛ wo so wo dia sene ya metumi ate atɔ obrane ho hwibio pata ya sɛdeɛ na ade akyɛ na ade asɔ bi bebi nso wo mo so na ni asɛm a ɛdene wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma asekan enwo no tuturo nso omo mpa aba omo da so busua ɛyɛ wadwuma na papa wo die ne kyɛnse we kan say ayi ni na ase nkam bo wo mu nyina ho ban de bibia ye tia ehumɔborofo Asem Beba Dabi edidigi Otec nyame ma wonyuma no enkoso opani a wo tie enkoso nyinkyire enkoso abawo enkoso enkankan kwa mantie no omo yemodwuma wo mu nyina da papa ma wo ahoɔden ahoɔden ne omo dia ene se ame no kasa no bai enkwa na wo dia ma wo dia asɛm yɛ wo so wo dia sene ya metumi ate atɔ obrane ho pata ya sɛdeɛ na ade akyɛ na ade asɔ bi bebi nso wo mo so na ni asɛm a ɛdene wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma asekan enwo no tuturo nso omo mpa aba omo da so busua ɛyɛ wadwuma na papa wo die ne kyɛnse we kan say ayi ni na ase nkam bo wo mu nyina ho ban de bibia ye tia ehumɔborofo enyanka papa wa yi bi Otec ma wo nyinkyire le duma ni ntumpɔn no mo so fa abotire odo ensema ya no mo tika eje fufu sema yele ya na ya negrese ko mo gu eni ase nya sa no mo tie o mo ka se adwuma na mo ye no emra wo mo hu obi eni ase ne mo ye yo kataye na ya na mo Asem Beba Dabi wo mo fi sa bre do hwiri kopum bra odo obi a bekɔ no de baba betena se a se de be ya on be sisi na bibia to ye no awurade wa ho ɔden no tumi no ense wo ma nya kokoduo emfanya kopum bra wa obi woni mo nyamo adumuni amen amen I say amanfo akabia matina o mafutri usum say
Say, ye be pese, ye be frewe yere one ne wo koi. Wa, ena obaba no, e wo fia ha, obepe. Yempe. Untu. Tunanu untu. Mate. Se osu obetu ama wacho. Mate. Okay. Okay. Mate. Any edase. Aja, nyamenshira. Ami. Me da body ase. On a boy, asida tosumi no enkoma mu mpanyimfo ne wabegyafo. De tosumi ensa enkoma tiefo no. Se me da tiefo no nso ase. Okay. Me fa akonya yeso aka kira me nua no mu ba ne se ukọ awale abisa kwa misa na se ukomu a Asem Beba Dabi ukọ awale bisa na ye nyin kira o se wa misa nyame a na nyame anyi an kira o se oba we na ye wodia na se uhwe ne tu ane ne nufo na nanim han na se wodi akire a Asem Beba Dabi eti wo mu hwe ye se obi kọ awale a o misa nyakopon sa woni nyakopon na sa busum na wusum a sa wukọ awale a bisa obusum a wusum no na onyi nkyere o se oba na awukọ kwale no se ni se ayema fa anyema wa na wajai Abraham ka kire na ko ne se onko hwehwe awere bla no ma ni ba Isaac no obompai na otumfo nyakopon e kire no oba pa o se oware ma Isaac na Isaac anya ayere pa one ni tina good timi da radiase yes ya dase nti me kwantinanta na me fa buku ni me share scan na me twa any date na chese ensi ko bi ne de ne so ekosi obi kunu ne de ne so ana ma antenanta okọ ya o check scan date no date ni nsi ko bi ne de so ko bi ne de ne so esan kokosi obi kunu so nti maame keto adi me ho ya o ka kire me se watimi adi manim ama makwa akohwehwe be ma oni ba oni yire na be ma na je tum se wone me na enyem ama na bɔ na busu amane na afei dia me se mesisi wei na se wei na obi kunu na me pese me de ma no a ne nsane ne nan nie ti mame so adwe ba me tim ne se me wo da me nyem ye ndru ba bia na me yiye nti na me nim awo no enhyehyɛ ye da ho ti me ya se a obi nyinsan de ye mfa ma obi ba se ye obi kunu ne de wo sa me de na ade ma na de oni ba nire no me ka kire me pass mi na me ka kire nti mama me keto aye se ene esa de me ka kire boy ne se nyinsan no mayi agu ka kire ko binu a ne se ne ma ne papa na tobo o ma wadwene se ka kire ko binu se nyinsan na amode beto nanim no aye dey mayi ato agu se be ya eho na chi be kata boy ne hu se ne ba bi wo me ho akire be kata Krobea nie. Krobea nie. Ile.
okay ɛna wia yi ɔdomankuma nyame ayeyie enka wodin ɛna wia yi ɔdomankuma nyame ɛnaase enkamfo ne ntontom ɛne yɛde ma ode kronkron no adɔfo ne ade hye awia yi yɛma yɛn ho aha awia yi yɛma yɛn ho akwaba na yɛma yɛn ho yɛ ahyiehia ɛnɛ yɛ dwoada ɛnɛ yɛ da foforo atwiredi ampototrobo nsu kwame basa yi adom no wasane ayɛ biewu ɛnɛ yɛ bosom yɛ toso mienu yi de toso dunsia emfimpinu ne aduonu nsia mu ɛne ɛwei ɛnɛ wie yɛ asɛhyia biewu na botaye no ne sɛ yɛ de Asem Beba Dabi dwumadie no na ɛba abɛsom dwumadie yi da biara da sɛ yɛhyia asɛm krope ne yɛka yɛse yɛ de sua deɛ ɛbrekro na mu ne yɛde kyerɛ yɛn ho nso adeɛ no nti na wie yi a yɛhyia nokre moma yɛnse yɛn ho sɛ yɛba abesua deɛ ɛbrekro na mu ne yɛbɛkyerɛ yɛn ho nso adeɛ ɛwɔ afidi kasie yi so na wie dwumadie a yɛdi ɛhyɛ ne nso sɛ woba yɛn social media platforms ne so a dwumadie ne twagu awie wada meburu deɛ yɛsrɛ wo sɛ wobɛyɛ ama yɛn ne sɛ wobɛjoin ne na wo join ne a ɛyɛ ahyɛ reposti ma wunianom enya adesua ne adekyerɛ dwumadie bintie ma wɔnom enya bi nso hwɛ ɛbrekro na mu na wie yi wo hyɛ no wadwenkyerɛ bia nso a wo no wada meburu fatum baabi a wodi free a wode ba no faka ho bi na fatum ma yɛn yɛbɛkan no live on 102.9 FM Otec FM so amobia nso ate won so wonka saa brekro na mu na wie yi wo share no na wo like na wo follow eno beboa ma da biara da ebehia wo afidie so sɛ no ebebo wonka ye na wo nso atumi anya akwanya na ye nyina ya ka bom ne ye de adesua ne adekyerɛ dwumadie no aba abesom mo adama ye nuanom Be Love Radio for Spain awie onom nso monitor yen show no ewodo awie Be Love fo nyina nyankopon hyira mo onya mo kese no ntutumu anamo nso mfansi yi GN Radio fo wo United Kingdom mu ene mo amo monitor wo ho nyina nso yeda mo ase eburu ye wo yenuanom Patmak Radio fo ye wo Abawa Radio ye wo Amansan FM Brainy Radio ena Sahara Radio odum nyina wo UK mine mu ene wonom nso abie mu do ya wonom fa show no live afei Kings Radio eni ni TV o Paris France Buchmani mu Dache Hima Radio wo Denmark Rakus FM wo Belgium ena Sky FM wo Columbus Ohio United States of America Buchmani mu mede de Krobea nana Yaw Asante ena wiei oji amanie ena wiei apesemakana nanie ena wiei Krobea jata mesani wachia bio ewe afidie so asedanka Awurade Nyankopɔn sɛ wode yɛn kwa afem yɛn na ni mobrohu ne na dom no eguso yekese ewe yɛn so onkoso ankurakura yɛn na ontutu yanamo emfansie awia oba de achiame akwa abebru yeja akra umpom te say oh Nyankopɔn adom ho yɛ pa na so so adom kro na menso me ho odin enenso ye dwoada enenso ya san hie bio enenso ye ba besom sebe ye nhia mu bia no ye se ye adesua ne adekyerɛ na yesua de ne ye kyerɛ ye ho ade no na ye som no an ye de ma eja kwa me wo ho na me wo ho bibia ye bokɔ de adom masebro no danyamina sure no ane dano ye begusu anso adano sa ya nano a sebe ye ni bia afa enenso ye dwoada bia ya senhie ba besom yeah enawiai asem ba akupe bi ena wo a wutie me pese me ka kyerɛ wo na wo hye ne nso ewiase abrabo a ye bɔ no eye kɔ bra ye di atrantwie wa asasi so ni nyina ye kɔ bra saa kodi ene ye denam na ade ba ku bi ewo mu a se wo ye nipa na wanhye ne nso a utumi sei obi abrabo saa de no eye mfomso nketenkete munhwe o eto de bi a ade bi a yemfa ye nimuo na saa de we de ne betumi aye oh ade we de se me ye kora enye hwe de wu bu ne se enye hwe no eno na ekose obi fie
deɛ ubu ne sɛ enye hwee no eno na de obi kwatum deɛ ubu ne sɛ enye hwee no obi kwa akoda yaresabea nya yade kese ɛwɔ ho ene wo deɛ wo se enye hwee asɛm we deɛ sɛ nya asɛm bia obi dem ho enti mfomso nketenkete ya onipa dasani yenye bu ne sɛ enye hwee no ɛsɛ obi fie muntie abo akokɔ na owo very happy family yeah sɛ wokɔ Krobea kromu a na ho de kyerɛ sɛ na mmoadoma no obia te asomdwem wonhwɛ weitumi kɔsra ne nua weitumi kɔ ne nua nkyɛn ne kodidi weitumi ne ne nua kɔ afuom kodi nnɔboa saa na wɔn de tie o Krobea kromu hɔ no ɛna wɔn boaboa wɔn ho nkakra sɛ bɛyɛ a obia nso nsa bɛkɔ no na abo akokɔ fie deɛ onue ɛkyɛn bibia kyerɛ sɛ akokɔ ne yere bia no onom te nkukɔ bu ano onom timu no omwura ani kuani no potre farmer no ono na yi wo omwura na ebu a abo akokɔ ene ne yere timu no asomdwie enti uhunu akokɔ bɛɛma akokɔ bɛanie da bia wonom da sɔre a onom mienu a nenam ye kwa ye bai esese ye kyene yase me ka sei na afei na akokɔ wakɔ ware fufuro no omo don so efe enti so omo be kyene a akokɔ de onwo na emom akokɔ to na ne yere ada nkosua ne so se be ya obehwane nkosua no na akokɔ nso na se akyene enti ene ye wono mo hyase reproduction enti akokɔ be ma hyase se one ne yiri di ahia nhyiamu mu no akokɔ baayi nso gyetoe nkosua no maako num ɛna akokɔ baa maka kyerɛ ne yere sɛ ɛyɛ sesei deɛ wanya nkosua num no a mempɛsɛ nkwadaa ne bɛdɔɔso sɛ bɛyɛ a yɛnsa betumi aso nkwadaa ne so nti no manto bio kɔda wo nkosua so na afei hwane nkosua no enti fie hɔ de ɛne akokɔ baa mako penuane na ɔde abesum ne yere hɔ anye bia oba no obutu nkosua so enti ye den so obekɔ ahwetie no obekɔ akɔhwetie akodidi enti be me ya na eye fiade okɔ afuom okɔ fanuane nom ne ade ba ne mu ede na mo hwade bi dako onum wura ya wo ye kuani no onamu a na okɔhu nkosua baako wɔ fam ohu baako wɔ fam no osi we die ho na abegya nkosua wɔ hai odi enye hwe mo ma memfa ene ofa ne okɔpagya saa akokɔ no saa bra ye kan na nikum ni wura agya de hɔ kɔpa aduane aba enti wada wonim hwee ɛna ɔde kosua no ɛba bɛto deɛ wato num no ɛma ne yɛ nsia akokɔ no ɔtam na ade butu ne so ɛne wɔda so ni kuna na ɛkɔba nom ne ade wɔn deɛ wɔn sɔre ohianse ade aduane agu nanim na wɔdidi nom ne ade afei deɛ bra so sɛ akokɔ ewo hwane ne ma ne hwane eba dano enigi aba akokɔ bɛɛ ma akɔfrɛfrɛ na busuafoɔ wakɔfrɛ ɔbɛyi nso deɛ amoma ba begina buo na no na wɔno wa bewuram na first wine wɔde na no ababa na ɔma bɔgye so ye de odika ya pio no asɔre na akokɔ na pie firi kosua ehunu ni mu second wine no ababa wɔde bɔbra saa enum ni nyinaa bɔ afenum ne bɔ ya no na akokɔ bidie no ɛte sɛ bibi sɛ wɔso ne to ɛna wɔsi ei miwura ne nkosua na yɛ sɛ wɔsi enum wɔsi da bibi sɛ wɔso me to afedie okobuye ɛma ade no baaya we die sɛ ne akokɔ ano yɛ fia no we ya no yɛ tetrete sɛ ne akokɔ ne ma wɔhwane wɔ mu nyinaa tie no we die ne hu yɛ tum bɛma ne gyina hɔ no wɔsi he ɔba menum yɛ no kɔ nhyehyɛyɛ sɛ yɛ hwane nkosua ne num enti enum na me ma wotoe meboa wɔse ai miwura enum anso da mbutu so wɔse afei deɛ ɛyɛ dan na nsia bae enti ɛne yɛte saa deɛ a sɛ mi gya wo hɔ kɔ afuom sɛ me kɔbrɛ apeduane aba na watumi abutu nkosua yi so ahwane no successfully no sɛ me kɔ abɛɛma foforɔ bɛwew enti bɛɛma foforɔ bɛwew amu atu kosua baako aka ho wei tuntum wei enya me die ni bia hwɛ na no
enya me mai die yi bia enti wafa bachi na ni abusua nso wo aye tobe obey se dabi ye akokɔ be ma se mintumi no nware bio wapam akokɔ bedie sa akokɔ bedie enko afemu ntie akwada na waka no ene na poultry farm ni mu wɔkɔ no oba na yei na kuani no ne nyɔnko aba ne nkyɛn wɔno mu di nkɔmɔ prapra no kohu saa aboa no na opagya aboa no se ei ye se kosua we na mde kɔhyɛ akokɔ ne to ma ne hwane ye no se enya akokɔ eye dabo me ka ne se yie no na akokɔ bedie ensu gina hɔ en wɔteye en wɔdi mrika kɔ ne maame hɔ se saa accusation na me wura de to me so no enye na chibi na na mafa o mom yenkɔ na munkotie nkɔmɔ a ye wura poultry farmer won ne nyonko gina hɔ a won modie na busua nyina betwa poultry farmer ehu ahie tie nkɔmɔ no nkɔmɔ ne ba na wiye no de ekosi ye nyina ne se poultry farmer ene kɔpagya akokɔ no de kusua ne hye na se ma ne boye e de ka ho se ye ka sei poultry farmer say oh say ne away wahwane a enye hwe muntio wenye hwane die se enye hwe ono wonte nkokɔ ne kasa nti na wonim se de woyeye no abreki akoko fie oniei saa de we fa bra nipa abrabom ye wo enuoma nketenkete bia onipa oh we enye hwe na se we de eya asem we keke bi na meka ai elsewhere ye wo mania radio presenter kotena afidie so ka asem krope e de abusuamu ntokwa hye o man no oh na se we de enye hwe eye ba akopɛ na mikoyi frim saa de we yi frim no nim de de kɔhye no wonim mfomso a eba enuoma nketenkete a enipa ye wo mema dwene mu de enye hwe nanso enye hwe no ekuku obi enye hwe no enei akokɔ awade asɛe obi ni kunu te kama wo ko hunu bibi na wonim ade animu na adi mrika ye akosua bese kɔhwai ena de amisi mi twam wo hotel de ye wa animu hai wo kunu ene one wo ba ewura hotel de ho wo hwehwe mu hunu se hotel de awo no mu wura no edien no wono mo koye okoka yei oba ne ba ya mpa no ne oba akrote restaurant ho wo mu didi enum bi unim se bia business no oka ho asem wa behwie drink nyina agu oba afoforo ne so wa se ni kunu adwuma ni kunu nso abegya no me ne ese me koka ne saa keke enuoma nketenkete ye yemfomso enipa ye ebreki fie edi woba edi abodamba etumi mo bi kodam enti onwei efri na ekɔ saa mfomso nketenkete a ye ewu bi abrabo mu no hweniye sɛ wo na ye ketewa bi ma wo na enye hwe a ema wa yama wa wo ho enkoye mu bi kyerɛ sɛ wunnim de akina saa de kɔde na awokɔye ye no edeba ena wie Krobea masemu nie awade achia mie akra masem nie Monica sa da sie bro ena nyame ase na ye nchia yetiefo nyina akra Krobea Asante kotoko se anu hwe epetria esen yiwan yiwan ye sekan bia enam papa enka tete wo ye pen sukra na ne yedi yi tirinwi na je se enam de se breed intisa anu petri na se sene se yiwan ne de a na je se anu petri a enam papa sa ne tie wona enye hwe ma wo nanso ye hwe ma obi efise Krobea Asante kodoko se de knaman ehu na wo po no we no okra hu na na obu na ne tie jen sa ne nipa abrabo mu etie ebia wona enye hwe ma akokɔ ne wura no no onim se enye hwe ma no na emom akokɔ fie die na ye hwe ema wo nom ne sa ne ntino na asɛe eniema awie abusua se wo ho nom na wo ye bribi afa obi hu ahwe yie ana wanka se enye hwe ebia wo na enye hwe ma wo on de eye hwe ema no ne sa ne ntino de wo ka no se emfa wo ho a no ahwe yie enko ka bribi emfa nko fa obi abusua asɛm ho enka ne se we de enye hwe eye hwe ma no efise se wan hwe yie a enye hwe kwano a wo du se enye hwe no na ekodi ewu de ama
obi abusua fi sɛ Krobea Asante kotoko sɛ de obi di ema na abusua yeye no obi so di ema na abusua so ewu ne saa ni nti no enye hwe ma wo a enka waawo ho na emom obi de enkwaka obi de efi sɛ wunnim enipa no sɛ yɛ hwe ma no ana sɛ enye hwe ma no enti firi na cross o ka bibi a enye hwe a enye waawo de de waawo ni sɛ enye hwe na emom enye obi firi sɛ wunnim obi adwenem wunnim obi akomam wunnim obi fie de ebetimi de asie de wo ka sɛ enye hwe no meburu awia ma bedwafo no jataba wa ha kwadwomo ono nso wa ha spices enso wa ha ene nanaba poku behu se won so aba o se akra ya Krobea Asante awia yi ye mu ayiko wate ene awia ye nso ya ba be join ni show no na wasemu a wo ka no na edimu Nyankopon onhyira wo ene ogoromensa mehu se won so aba o se akra ya Krobea Asante once again ye mamu akwaba ene awia ambassador na Krobea chia wo no nso ma me wate kire se Asem Beba Dabi dwumadie na omfa ni agrokra Yehowa ontonkoswa no onyem kese wate na wontutumu anamon enso mfansi trimudahima ena wie mehu se won so join God bless you Kwadwo Innocent ena ose papa memu aha o ye mafi wo akra o Nyankopon ya dumunti me wo ho ye de Nyankopon ya senso se ode wasan ba be kayensa Kwadwo ye mu akwa beburu ohene wa beauty ena ose na ya Krobea Asante your words are very powerful wonsemu aya woka ewe afidie iso no badwem bantie onfemu aba kire se ebeboa de pa pin by beam ena ose na ya Krobea Asante awia wo ba anwoma so high tension a yansu ya ba de mu pa na masesa medin Africa ba yo mate ye de Nyankopon ya se so ode wonso wasan ba be kan yensa enso ewo afidie iso okay nana Krobea my dear ken awia memo a hebru ene agrika buru asofo ohene wa beauty me nso me ne mabedwafo wa ha nana ya ba dem na yensu ye tie ena ye hwew Nyankopon hwraw na onye okese ntutu one wa pamfo nso anamo emfansi ene amankwa positive mehu se wonso awuram wa announce ho wudi owuram bi a wo announce ho ena wiei memo ahamo akwa beburu me de hye Valerie Buadi ena o se akra bi ama ha ena me nso me wa ahoma ne so ma join mo me nso me tie mo ena me nso me hwe mo good ena wiei me wo ababa bi ene maame ewo manim ha ewo afidie iso Ewura akwaba bra wanim we na your target why ma wa no me ya frau say se feme ya bo Angelina ya bo ufri hin by Angie so me fe sewia tons sewia me ba chan hwa na otie me ba chan hwa nso na ufri Debi ufri hin me ba chan na mo Kenya ase abem na meko onti ufri hin ase me free Cape Coast uko school wako school da me ba chan ana ate se miam te hey uko dru sai uwie memenda Debi uko dru sai to JHS wan tire man serf da wan tire bi da my name is Krobea na Yaw Asante. I come from Trapiase in the Amansel Central District, but I live at Nadiakaho. And where do you come from? Cape Coast. Oh, yeah, Fantini. Okay. Out of 4 Cape this year, and Waha. Mammy or Tongue change your day. Mammy, what to say? Radiadom no mumpai. Ma no maybe be the mammy to solve. Radiadom and a mumpai bo me hoye. Mewura na din de say. Me pacho me de Mary. You know Mary. Pacho. Ma Mary on so to him. Me pacho me te bobai. Bobai. E na obey dia what is awia. Me pacho. Oh, okay. Una we panyini awia yi dia na benti ma wadi ubayi anim.
na mo aba yenim ha wa afidie so dia na de mo nam enu mere hyase ntu nsim fimfini hyase awie ide ye ba ha na mebei be me be fa no ene ne enyinsen nti mekobo na me ho na no wo nti mekobo menua no mpanimfo amane ma yense ye be kwa hwe be ma no nti na me ba ko ono so osewia be ma na yera awo mekoja na sori nti me ka kire me bai se mebusa no wanka na mse me kwa aba me ba de wombia on kan kire me to ma cho me kwa baaye na me bai no oni fie ho oba wanyem foforo do okọ me so na obi ani fie nti na nkwala bi na wo fie ti mebusa wo mo no mo bai ni se prage bi aba be fa maame e de no ko nti na abaaye bi wo ho me so on de so no wo mo na ko ye de amintimi hu nti ono ye so obekwa akọkyere me ho nti ampa ye ko ho me ne menua no ye kọto me bai e wo be ma ni fie be ma na ba be fa obai ko bra wo nim ho hwe to aso wa be fa no ko ti me bra no mpe me na me akwala wo ye ko ye no ye kotena ase ne se de aye ne hia na busuafo na ya tena ase ne de wie atu yie nti o mo hye da o mo beba nti time ya so o mo de ba no o mo amma nti me ye kwotwen ya o me sister mpanifo ne fie o mo amma me so me kunu ya nti me ja ho ba fie nti me ba ye no na o mbesi machi nti o mbesi machi no na me bra no o mo kan ya no o mo se nkwasi ebu sika o mo je 1000 o mo de price o mo boy o mo so mo ntimi na o mo se ya na ba 1000 o mo tue o mo 600 eno ana no enti edidimu ana me be ebe wo ye me ko ho ye kokohwe no enti emre bi obeka kire me se o tukwan one be ma ne tukwan o mu kwa yie wo sehwi oba ne beka sa akire o na me se preko sehwi kasa ne nyamu so onye mo no be ma ne ka se obeka kire me se be ma ne so onko ne ma me wo sehwi nko wo na me se me ma ne nko because sehwi mi nim ho ekwan wa obi a wo da na fe no wa fa afro de me de gya wo se dinachi na kwo se bibi be si ana me ye ne dey efiri ho no boy no obie na no anu wudi matem be ma ya wanyem oba no wotumi bie wa no di watem wo ma me no wo ye hwan e na me se ko ma me ho ko wo a wo so ma wo nko wo a wo ne be hwe wa na ena eno ekokodai enti wo wie ye na chiri no na oba me ho o ho a weekends na waba ho na okọ enti emre bi na oka kire me se ma ni sai akọ ye tukwan ye kwa ye na ye nche not knowing say no wonyem senso won okonyem ye so amintimi hu wanyem second wine okoye every week 2 weeks ma me mai ye fra enko why na me kwa akobusa no oyam hyehyew me yam hyehye me what is a hidi se hwinzo nte saa o we na mabusa na o se preku sehwi na when sister to anamo ehe na meko menim ba bia ye didimu be 1.5 years echi na ofre ni sister kuma saada no so na me so me na esikwan so a me twukwan na ofre ni se wawo wenya jabrese 4 months or 40 days wakọ wenya 40 days was a hwiko either 4 months or 40 days nti wo ba me na esikwan so a meko enti ye hye ewomu ana nyame nchaade wo bae nti oba na mbe nsenti maame nti wa ukọ afini akire yi a wonti obia anka no wono so de numbers de egu ni tiri mu pa wo yaade no se ya ho no network ni wonam sinti ba bie ni wo betimi agina ofra yentimi ente wonka ene ototo papa so ana ene yetwa akire enti oba ho ana oba weekend nti dako me wo ho a no obeba Saturday mahwe nanim a wo ma enti eche ene oba no se ma anka mabada dada na Gabi medware na ama me kwa akwadware ketewa no me ba me hu akwala no matwen atwen awo why na de Gabi boy na wo mienu no me hu ba bia wode akwala no ko na msia na yetwa akire nti anwumre no ena
mema me baba ko frɛ sɛ ɔmbusa sɛ wɔde naba wɔsesela wɔmfa akwala no nyɛ den ɛmaaye nam sɛ na ne me de mete hɔ no enti ade kyeyɛ ɛna wɔfrɛ sɛ boy no wɔbaeɛ a obusa no wɔsɛ wɔde nakɔma ne maame ɔde akwadaa na firi kumase ha akɔma ne maame ate na firi ɔbaa yi hɔ ɛde ne kɔ wɔne sɛn ho mente aseɛ enti na mehwɛ animu na wɔtwe mienu still a ɛna megye boy ne maame number wɔ me bɛyi hɔ ɛna mefrɛ maame no na msɛma we de mesrɛ wɔ ani de kwan so sei ne akɔso na ensene mitirim na adan na wɔde akwala no brɛ wɔ no wammɔ ɔbɛyɛ amanneɛ akwala no so moreover osua saa mmerɛ no ɔsɛ 2 years ɔsɛ ɔkɔ 3 years na nti dia wo ne ɔbɛ mu yɛyɛ nti ɛyɛ maame no bie na no ane wɔdi matem boy ne maame no na msɛ saa na akwala yi saa no wɔnyem ɔbɛhyɛ hɔ afe ɛne fa yɛante akwala yi nka woyɛ baatan o mimi ntimi nyɛ saa enti sanka akwala yi wɔbaeɛ na biribi sii ya enti nka mbɛtimi abɛbɔ amaneɛ maame no sɛ mimagyi me nim nyansa asew no na akwala no wɔnyem no wɔno na wɔhwɛ mebɛyɛ ma no wenam sɛ no deɛ sɛ nyɛ me masɛm woba na aba abɛfa no enti sɛ ɔba abɛfa no na sɛ wɔnyem na sɛ woba ntimi nhwɛ no na sɛ wohwɛ no a ɛno so me mfom so amayɛ wɔ he me magyi me paa menim nyansa meyɛ aboa paa na mesɛ meda wase ɔno nso ɛbaatan ni bio ɛne ɔdi wo saa tɛm ɔdi watam sei na mesɛ meda ase ɛnyɛ wo na ɔyɛ biribi meba ɛna ama wɔ nyinaa ba nka wo nyina phone so ɛnnim atam awiewie we ɔhɔ na ɔkate phone no nti in fact mebɛyi na mesɛ megya ne life ɔkoraa ama no memfie no because ɛyɛ meya so obabie na no anu odi matem wo maame panimu asem say abana me de ato anim a wo so odi matem enti na memfie no na me jan life ma no na chese asa batan de na akwala no edadwen no akwala no ho asem na ye me dadwen na ha me wo ho na me ye ma hye me because akwala no wo sha akwala wa fa no a wonim wo firi ne maame ho so we free no maame kete say akwala say de na ekoso say de na ekoso ye mu bia ye wo maame ni nim hwe ye nso ye hunu de eko enti na ha me na che me say nya hwe me metu ho anamo na me kunu yare almost 3 years ni me ni ada won say time kra me de ba hase emmoa me na me yi mani ti recently ya na obeka che me say boy na afre no say na maame say obefa keto na owo ne ho no ede na akoka baako no ho na se wo ba wodo mu mienu nyina aba nam se a chese omu fi se ya jimi wo sa be fa baako na akọ na chese eno ano no ye hunu wo mu akira kwan bio ene se me se da bi se ma mami muso a ebeye no na akola no wa fa kwan bi so aba be fa akola no eko ena akola no so wo ne nche no fi se wo firi ho no won hwa akola no wonya akola no hwe eno an se ni na ada me bay so enti awie de ye ba ya ye de ba bedan ye hia sa akwala no beba ode ne beba na oba nso a obehwe nkwala no mienu nyina ama o makosku nti awie de ye ba ya ya sama de ba ye no okay we ye anji maame na ye kan maame no de wafam wo no waka na ne bei uwie JHS no anji enum na ade kwahia krachi gabi no so there be na me sun adwuma ya de wokoto adwuma mu me ba chan ya bie wano na wahye jesi sese wo ne na wo sei so me na wo ma mi na wa wo ma sei so me wo ma mi ensa tinu adi nkin awo baako dada me ba chan ansa na wo behia gabi no me ba chan mani nsanwo wo mfie sei so me wo 30 wo ba panyini ne wo sei o ko 11 years mon tifri ma ko tifri mu ko tifri mu ah na mo 19 years na me wo ye ani o starterin tem se 19 yes o ye ya na wo e enti o ye yi kakra nsa so debi dia debi
Sewa. Ushia Gabi, Ushiano. Your friend Gabi, dear. A friend Tete Bernard. Tete Bernard. Na dodo na friend Gabi. Ushiano we Bernardi. Mebacha meshano birthday biase. Ewa your side on Oko birthday. Ena akushiano. Ena ode pe asem to wanim. Also ya kwa ni die ni bia na follow me na odi nachi. Dana na ode okoe. Baby. Okay. Enti wehia no ode pass ma to wanim. Die na wo hwe ya ansa na wote ase ama ne se wonne betena abaya. Mebacho. Sesa atam na usua adwuma o. Eno akọ birthday akohia bema. Eno ode pass ma to wanim. Enti nioma be na putu into consideration. Wo hwe de ansa na wote ase ama ne se wonne betena. Oh, na ase omojima na omoye no. Nesko until the Kasaguwem. Ejima na oye nesko the request bia na omam na meka ase na saade amene me betna. No oye de adwuma. Chino mutunton containers on niema. Dear containers. Fence dade de container ne de si ahoma ne bi no. Enu bi na no omotonton. They now request be or the maw and na net nine. Okay. And na mote hen na net hen. Na me net Kenya Asia Abrim. Abrim pe na namote. Outside wa. Okay. No obi a na wote baabi ne sua wadwuma. Be ma nyemo eyede na utukotena be ma ne so. So no na ka say ya betna ne nchen. Betna ne nchen. Okay. O second born no nyim Kumasi ana akonyem no wosehwe. Ba Kumasi aya. Okay. Na first one kra ba ye na ye nka ho ansem nwie. Eyede na asa anyemo yi. And I know so na the over request bia no de ma ho. Ah? Na de. Na me net. Intines a wosanyem. Sa de na yemfom so aya na ma ya na mentemase. Hwe wo benyem a enti ne se family. Family is not only you. O se na wo reme no adena no. Wo na wo ye receiver. Eba ho kire bebre a ye wo enti wo mom na sese wo hunu de wo behwe a wo nyem. Eyeden wantu sa na mo no na wo je ye peme so. Esan gugu so asan de be wo kan ho. Na person ne wododo. Baby no kwa na minimechi kwa na mbe hu se na menyam. Okay. Eyeden wo de wo free Kumasi call sehwe. Ana ye kwa ye wo mo honom no. Nti ye kwa no kwa echi kwa ansa na mebe hu se menyam na ma meka ase na saade a mentina na menwo me call 40 days na menya 2 months ana kama Kumasi back. Enti boy ne de di kan wo Kumasi. Ono do oba na me na o ma me baba ne tina o ma me nche. Ehefa se wi Krobea so. O ye fro Sare so Krobea ase. Ase. Ebe krokese ebe. Dwabo so side on. Udu dwabo so a. Osafa taxi eba omo 20 cities. Sayira no ana se sayire so. Sare so on eno ne nko na bebe omo so de na so nko. Momo fa kwan be so bonsunkwanta kwan ana mofa moma ne fa dade so. Momo fa he ana eho no de wo nhye danim. Me nhye danim ono de. Enti ukodi se ya fe ne sen wo ho. Me nya 1.5 year ono. Okay. No obi a wo watu afiri Kumasi no akotena baabi ente se. Ade na wo mpese wa wofo nso bete wo nka. Na network ni ho. Network ni ho. Me ba chan. Enso sa manfo tumi ye call. Network ni wa ye one place bi a tumi gina ye call. Network no mo be ko ni nipa bebre tere be so be gina wa emba. Enti na wuntumi mfre. Me ba chan. Okay. Enti wawo one o mani mienu nyina na ba Kumasi. Me ba chan. Eyeden no oje baako ede ne call ye kana mintie chire me mu. Me da na me maye we mejare me baba pene na mejare keto na msi mejare aba na ma ba siesie na yo na ma ba me ma me na Saturday simi da me shejare na me sometimes so na ono so no wo fa ase ba kwa ba betna ye nchen be ma
The man is our friend of us, no our friend Baba, and some member of magic scanquato. I damn Bremen, it's not the shade. Majority we see him what's me and saying no be amba. And a papa be where you friend a make and said that. Shut that the gabby don't call any pee or mumba, you know, papa and say. Me and a man come, mamma, one a day chinty. A year day I say, and a said, I'll be better, I'm see you, damn it. And I may just sat and I'm a bucket 1 was 7 months. And I make her say, me you call barber shop, I call anything. The same barber shop, me now call son, didn't na me since echa me yi me phone na me hu mesko ana me fa na girl bia ni tifi na ka cha me se maame obeje de se ga bidi na na amamu ejane ekọ ana me so do mo dwane ekọ he fa ana me de an pepe na me de mebo maame amane na me ja ho na me de me kofi ti me wo na omba na ekọ akọbọ 12 afido ba ya me busa nse na ga bi nkwala na wo he a waka cha me se ode nkola na akoma o maame so maame ne betima ahwam na asem be na oka ne sano na ode akwa na ekwa wonye de onka nshrem enu anu masem odidi matam mu fe na efiri akra bufu ese de oye wa anya de ntade che na me so me frɛ me ba de sim na mo so ye de ba na o mo ka chense anka on from maame no onje nkola ne de on do on fa ono no fa asene mba de a me ba ne de onye de on fa ne mbra ona ka aseyo nti e from maame na no fa echa maame ne fa ya efiri na ne kasa no na eso ma ya ma de nsomo fa akwa na na efiri ne ka so mo yes ma anya de nti maame ne ye de fa akwa na e mo sa da na so na me ba de smo so de me call sewia no nti sei oda so ne gabinete ana amagya bi ejai 2 years mo yin nti obefa akwada ne call ye di sei ni na mo chini 2 years 17 February me nwa akra ne bi mbesinde wa frɛ wase no ne maame wa frɛ no me de me ne number de la se me ono ankasa na frɛ no ka kire ne ba ne se onfofo no maame ankasa ntini ba ne de maame ode ma o maame no ka kire ne se opese obefa efriye eye de eba se oba obema ode ona na amanyina de aba na maame bo maame amane se ne se na na amade na omode ne dwane na eni da ho na omode ne dwane ye onpeso maji we soso kan opese obefa ketua yi ai ede ne san akọ ne maame ho na se ode ketua yi ba na ode panyin ne nso aka ho ede na baby ujiri se die nti na ba ma na oyesa me ba cho me nem Teresa wa nti a oyesa ena efri sa oni ni mienu ntem te 2 years ni no ketua na awumfi no onfi no hye ne nsem kra tale mpoda mpabo ba ko pemeka sa akwa no 3 months ana otan mpabo me so obedidi so obeyede enne woni o frɛ na ade no oka me frɛ na last year me frɛ na aka na akwa nya 2 years na me say gabi wa wo mfi akra no nse se mpese akwa no ko school aka na wonya 2 years nti me kwa ko busa school bi baby 1000 baby 700 nti me say da won debate me na mama na akwa no ka che me say yo what etra me sa frɛ no sa di matam ka che me say ono ba be fa akwa na kwaka ba akwa no adan okwa ha dan amo mama atima ko sams aseme na okasa okwa ha dan ama nkola ntin kwa ni menu na kotima na azese manu asema odidi matam na okate fu on frame biom ye be di Christmas ya me wa na ono ankasa fe ai mama ye be di Christmas ntin pese me senis kana otototo ni mama efu ye ni adade na me si yo mate minim de ya boy amene na eti wa safi na se didi na tamaka chense wo jimiti na wo hwe me ba mame odidi de bona atme didi me so mate me fu okra me ntini nka bio danu ya me kwa me mame wa last week minua ketwa eje ne number e de friend minua ne de to last because obusan senti da be na odina na ama beba na no so sanu odidi de minua na atam na so aka te ko ada esese ono akotena se hwe ho bia na meje so biwa o ya ho side ho na bebe mama motin dan se mi hu no wa be parking motor ba be to koko ya ho side no o ho side ne hen e wo bebe mama bo ba ne bat mi ne baby pot ya o ti bebe mi minim se na yete first in the wo tu efiro e no abetena bo by side baby o ti bim o ti mi ba around ho nyina but mi ne baby pot ya o ti enti akwada ne de owo ono ne maame ho wo sehwe ho e no ono be ma ne wokuma se ha se oda so ye de adwuma boy no kada no wochi tete Bernard no me ba chan ochi okada me ba chan
Edin o. Asem Beba Dabi. Edin. No bi a o maame o brothers aboa ne de wakwa akoto adwuma mu se sua adwuma. Wo hwe so nsua wadwuma na ade koya awo. De ne hawo. Bibia. Wo botaya o de call emu ne se o kwa akopis card de free boy ne ho. E no de kwanyemo me boa. So se de na be request bia o de ma wo. Me ba tan. Enti ka de o koi se wo kopis ka e no de nyemo na ateka so. Ah? Na wa se wo kopis ka de na ama ho ban. Unim ahobambo. Ah? Pacha minim. Ana wa ama ho ban. Minim se baba say. Asem bi akura bi ka bi kire boy bi. O se menyem. O se wonyem say 2 months penam no shi ada na pesa o di assemble. O se hwe na wo ye yi na nim se koku ase na ekogu. Ye yi na nim se koku ase. Ah? Sade. Ade a wa wo bi dade a wuni mu ntrekese. Enti ekọ na nim se koku ase na ekogu. Ah? Se wo da so sua adwuma na wasua wie. Ese mi nsu adwuma ton ade. O ton ade. Na se di owo hwe mpo no onhwe ni. Na wo pese yensa amwanye saa di owo ono nso no ho no nsa mrai. Wugiri se bekwa akowie sei. No, but mo mane nso o mo me ni nyina. Edin yo. Edin papa. Edin. Krache no na no eya. Obi a utumi didi oba a woni na wo mienu maame atem de. Sebe. Sa de we o. Da bia me kase Prague adwuma. Boy, o twi Prague enti na ma me ka sa asem we. It has come to stay. Yempeu. It has come to stay. As I say, you regulate omu movement. Te said de adum ni inner city omuntumi nkono. Hwe, mom yen hwa de bi. Boys a etwi Prague ano. Ebi yen kwara nketenkete, young boys, very energetic. Na eja boys ni bia no ya no. Prague boys no. Muntie me sese me drive ya oya me de anya ko hweansi but wo ka fon kire me a me mfa nche oda sa sem we na me nam tech ko ejeso na me ko aponchi achi madru tech police station traffic light no lady na netri di ofri CCC ba ono no red asoma no baba ya no pese ofoswa betisim ye green aso ka edi mi manim no edi nkan ko ya me na metoso esese me ko awura na betiesie ni mu se wo twam na mduru ho a no a rolling a glass above form are hotel show so ana sebe mo mfa nche me yo kan na meka o kan ye no memfi na be ma nso tene nche yo kwabra ni jimi wa so sidiem twe ade ya again na ka kire me sebe meteme show so ena metwam ena mkoi okọ campus la yo o yuzu Honda CRV afa me ko me track enten krono ECG no ena me hu se sa girl ne car no esa di machi memfi na me aserulate ye sanka wo ko campus inside na matwam odiom ni ade ntimi dru Jache junction ya me bedru ebebo bepona ba kwa mo no na me hu se still car ni di machi na mse kai megina wo kwa mo bus stop ho I don't know any of my chrome de nam bus stop ho nso de nipa bebri wo ho ena me gina ya luckily no ma abe pake e wo me nsumachi ena me see from free me car nim me see from no na ga na sie free from abebu nkotodwe wo manim upacho
Nam say ade. O say oh, unkai manim nam say there bi o. Me na tek ho no me ka say kire ho no. One be ma na begina nche oh boss. Kusa what? Nam say na den. Me come baby unso say wo campus na ye da na. O say me come manim kakra no. O tra sa campus asese dwa na e wo ahaidia no. Na dwimu bibi ka kire ne say onsante ne me pa me chew. Enti no dimirke dimachi sa no. Na am say ko hwi ni mimu mewura ko baby me dia chew. Na emom hwa no yie. Memfiti preko penkasa basa mfa nkyire dipa. Ebia ni o. Enti awo edge various pragia stations no. Sasa de wei o de be ye obi nipa na ebia amfa nchew. O de be ye obi ebia nipa no o de be chew. O de be ye obi hon keke na obeye ne be ye no me hwe o mama na de sa story ne ba ye wo afidie yi so. Ne ewu teke ha obo ase mango ase na sa issue we see ye. Ono metini a papa kokra wafo ka na wo sie no onu metini no waka nsemfo akire papa yi kososo a wayi ne nsa twede pine wa ponche papa no ogina ho physical na ne nsa na etwikom na ne nsa no na etwikom enioma owi ase ya memfa nioma bi ni agro na wanhwe ya agro bediu enidi obi atem hunu ebi ni o oba ono na awo ama sebe kakra opone ma ne ba no wo wa benya bia sebe wo wie na wa wie asane na wo mumienu sa nipa no tumi bie wa no di na tem sen wo bie wa no edi na tem sen ebinie enti awura wo wuti hoi wonim sa boy na di wo maame atem da okay enti se ye wo die pa ne hiawo enti awa ha wo da ujam kan enti Mewa chome pese ode me baba pini ne ba na wabeka ketowe ono wa hwe o mama waka akire no me se me nya no me wo fa na no dide wa atemte me ne nkasa wo fa nso bi eno o ka kire be ma a wo ne tie nso se wagimi nti no wo hwe ne ba ma no na onso we yesi onso ehuna wasa akofa bi o ne te se si a me de mbagu atowa wo so kakra to bo ansa wate oh ya bubuchia unima eya munsusu enyanwo isa o say ya in the Ghana things are not okay like that. Things are hard. Ade aye ma bi nim wo ba ko a etwe wabrabo kwachire nyo ba nso nko a be makora aka ho wo ba ko bi etwe wabrabo kwachire okay ma bedwafo bebem na mesre mo se muntie sa nkaibo wi eye adwuma nkaibo ubetumi anya adwuma aye enti muntie na mo nhye ne nsomame to be hotel eye ahohojebia ewukumase heya na wo high school jinyase high school na to be hotel ewo to be hotel se ope ema ne mema ene wonom aye adwuma enti se wo ye obi a ubetumi aye receptionist ewo to be hotel se wo ye oba ana bema obe apply ya be fawo en wo mo pe room attendance eno so wo ye oba ana bema ya be fawo enti wo de se wo ye obi a wani je ho se wo ni to be hotel ye wo Kumasi high school jinya se ya ebe ya adwuma je sa number we oru akofibu aten number no je na frɛ no na wo ne nkasa wate number ne ye 0545 00 7950 0545 00 7950 ena WhatsApp nso we dey ye WhatsApp only eno nso ye 0244 37 4642 ebi apese wo de won so de fa WhatsApp a ana abefre wo WhatsApp so obeye voice ne na di nkomu WhatsApp chat na wo de asiso 0244 37
4642 mama wadwuma enti watie na wahye ne nso sɛ obefa na onso ode aye adwuma sɛ bɛyɛ bɛboa wo ɛna wie wonim sɛ Trillium Industries Limited onomo asan akeka wɔn ho bio sɛ yɛ yi amene wo ka sɛ onomo de Vim Champagne Energy Drink omo de aba Vim Champagne Energy Drink onomo de aba ɛna wayɛ wadwen sɛ bi a o bɛyɛ wedding ana wo be host party bi dwumadie bi a o ton safre nipadom ɛne onua a wutie miei tie akwanya no aba ma wo say drink right now obi e ka ho asem ya wunya bi de ko dwumadie no ase a ebe boost morale e wo dwumadie na ase no eye Vim Champagne Energy Drink afi mum ye hwade bi say wunya Vim Champagne Energy Drink na so no mo a ekoyo eye very smooth and very super refreshing and refresho say wonom Vim Champagne Energy Drink ya e mau instant boost ya woni padua ne hia obeye active and alive na odwumadie bi a wudie no wudie di wunya Vim Champagne Energy Drink bi na so no mo a no doubt moment nye ba bia na yebeye dindin ase me yare nso menti Apollo energy ebi ni hosa wati ase vitality no be peja enti every sip ya ubenya de free Vim Champagne Energy Drink no eboa enti onue mana moto ohwe ko ba bi eton drink no wo de ka se me pe Vim Champagne Energy Drink kire se uteki sipa emo fili sa Vim no wati ase wunya sa vigor no for your vitality and your taste and your enjoyment wow moment be yede e di amount make nearest store supermarket event vendors baby be wo bi awura baby a na kope Vim Champagne Energy Drink ibi na wunya bia wawie okomia medofo pa ne made nyina tena enso nkyɛn kora wo kejetia getu opposite simple price nkyɛn ho a Vim Champagne Energy Drink no ubenya bi wone ho eye Trillium for ene de sa drink yaba onmo number ye 0322 190877 0322 190877 obe fresa na mawi na oni Trillium for enso abo enkomo ena wie Dr. Mankwa the champion mind the mind who say to krukra bro for this say home ho she say whole number ya yesua wo GSS spell mame na me hu whole oh okay the man who say every hole in the body a drug go enter e dey mame nka drug kra na me hon to me a drug go enter a drug go work for you papa no owaha se wo be kumase ha kronom bosie red park e hona Dr. Mankwa ni dino no e hono wo da bia wo ka asem bia ya na ye mede o se Awurade fie heba center wo hui ayese dunsini kese a esi kwantempon ho unim okwa afuo mu a enka atete no se ye kase dunsini agenzifo a munim no edua ye twa so na saade no ye nananom hyeda tumi kreti bi saa obi ohokro no atumi e kreti dunsini e wo kwan ho se be ya obi duru ho no abra o kenten a ebi a wo banche o boardie bi guma wa wo kon hu ntintiri nyina asori mfifire so no tumu se wa bre na wo di uti no akɔhyɛ ase atwene ɔma ne nkakrakra na ade asi so sɛ bɛyɛ a wowie a ɔso a wobɛtumi aso a waade bio ɛno ne dunsini na Awurade fie no ayɛ dunsini kɛse esi kwantempɔ ho ɛsoa brɛfoɔ enti wo deɛ ha wo ɛyɛ yadeɛ no wobɛtie na Dr. Mankwa aboa wo ɛna sɛ wo ba homa ne so a arɔfo ne ade hye amwo so nyinaa no yehumo Yankopɔn so nhyira mo na onyam kɛse ntutu mo anamo ensunsi yie kwabna Falan wo Kenya ase bosore na wie Falan oye driver ni a very good afternoon to you o say Krobea awie ma ha Falan nie okay kwabna ma hu se bibia bokɔ de evangelist akwasi agei
ɔsɛ na ya Krobea Asante wada meburu evangelist nie awia me nso me wa ahoma ne so dwumadie wei die ɛyɛ adesua ɛyɛ adekyerɛ yɛda ase eburu ɛne sompa da ne da wo nso de som Ghana ɛne wiase nyinaa fa mada Otec so Dr. Abanko Akwaba pacha na mpom te sɛ otwedi ampo nyankopɔn na do ho yɛ ɛnɛ nso yɛ dwuada bio awia yi yasa ahia awurade fie heba center de sɛ yɛ no hia sɛ yɛ awode ewuram ɛnɛ nso wada meburu fa yɛ wuram akora wo de mɛda wase ma da watiefo no ahwɛfo nyina ase na mafa akwanya we so atonkia kɛse ama me na ɔwɔ mazi agya wiase akora wo de apia o awiam ni so abi ato a wotie wo de wa abofra me mo ha aburu akora transi da bia me transi aya na da bia wo ma ya kyerɛkyerɛ kwan wo mo ma ho no mfe number obi hu dodo na ana o ha bi do obi so a obi susu na asem kyerɛ wo mu a wo mo kyerɛ awurade fie kwan no saafo no nso me kyerɛ wo mu pa na me sede so otwedi ampo nyankopɔn ne obi akoma so ade ma no ofa atanzo se wo ginya ase wo so obi atum kuhu da bi wo se me ba me mfa ne nkyɛ akɛse ma wo ti akora ofa atanzo so ɔkyea pa akora transi na adwa da bia no ya na ye ba ye ne wo mom wo haw chimato ene bekyɛ eno mba bekyɛ adesua ebisuan yade edo obi so yade aye kranko obi se yade amma brɛ se yade bi amoa brɛ ayo koda na wo so wanante wakwa enkwa enu ntina awurade fie ba center otwedu ampo nyankopɔn de adom ene saa ahoden de amaya ye de sɛ obunsan nnwuma wa awurade fie eduru brada saa ya na ye krabehwɛ oba ho a unya daage kora because of say ye trance kese ye trance nso a ye ho heba and spiritual e ka spiritual honhom no ya mususu mfa ne sɛ ya de bone da bi Bible nso otwedu ampo nyankopɔn ye honhom na ya yesom ne yesom ne honhom ne nokure mu sɛ ye ka honhom mu nsɛm ya na bu a fa ne sɛ ye bia sɛ bi abosom nsɛm na bi sa da bi oba ho a obu ayade no fa nyina bebrebe ahombone na ha nipa etiti nipa obu okro ba awurade fie no o ma na duro obi dinachi wodi aduro no anu ase no se doctor me hu sa me do transe me ye waduro sonko de ma ne ayi bi moto ne ade bi afra de no wadi uwi afa aduro no kofie ne so si fie odi aduro wuro mkran so ye aduro na nya adwuma na nya awurade fie ba center ye ho aduro no abedi akọ ube uni adanse da oba awurade fie abedi adanse akire otwedi ampo nyankopɔn se tumi ne ahode nyankopɔn de amaye ye ni ba bia akwa awia ye wokro no mbosi red park ho ne buto a edi adwuma enti a trans ya de number ne tudwa obi a wo tie se na no na fidi na to teka wa yinhyira fa number na fa to re bia me se beto da e bia na wo chini peme ba number na wo ho de a ofre doctor am so mefa o number na me watwetwe nkomo so wo house amane bi onipa bi na wo abru chire obi pepipesi bi ana se court case na bibi biara atu bia no ofre doctor se ya awia se ya anadwo ahomache anopa ni nyina afre be fa ne eno wakasa asomdwe kwa so number na 0241 09 39 15 15 0241 09 39 15 and 0549 20 66 33 o friend number ba be si mia me so mia na mefa you know your friend say phone no na me no wadi enkomo wo de ka wo ha bia uduru doctor en ma yemfa bibia nsie say bia wo ba ho bo ba beduna ya de bu na bia private side bi o person wo de o fere a obewu kan wasem because bom no bebio hwehwe na abehunu hu o se busa ntu ba awrade fie nkwa se de da so de be ne me ma hye kokom na de ka wo nsem nyina kire ye say honhum de honam de otwedi ompo nyankopon na dom na daworoma ya wonuro ne bi wo ho nti akra trans awiase ya da bia edika awro edika start free 3 kom se trade ya se kokromotie untimi nsa ahomopo ma ne nyeyi obenya accident onsa best obetrase ona abetwa abetrans ba obi anu ani tiatam na yedai mi nhia obi ase odi ni tintua so nam da ene ne honhum wa honhum na be hu obi na no kra no ni tiri no wo foma na na hwe soro apart from that umi hu obi was minitri me nante da bi ese bia dimo akasa kase na aso nyankopon mi oni a de ehunu no hunu bi enti wo a wutie mi na awia wuti ade me se me pekranko enye ti ade am koto pala no me na ya na koda bi yade na wa ya enkono na awurade fie ba Asante otwedi ampo nyankopon epono na abua ma obia na fie no pono abua ma wo de bra
fa ha no amane ne bra wo ba otwedi ampo nyankopon na dumti aduro wo ho enti se wo tie bu wose me ka se wose miti ne fadwa me gagaga obu wose bibi ni na mitiri mu obu wose aseme so no ma obu wose doctor mitiri mu hyehye me obu wose me kasa na nka pampan e wo manum mintim kura na obi ni asumsam nkomo saafo na me no mu kasa awiei obu wose tie ade na kofa na so aba me kasa esi wose maso no mu ya meche obu wose maso no miti de pa o ma se wuru ase de obi tuhu wo mu no obu wose maso no mu gi me yum obu wose maso no de doctor se ensuo kura sabi owu didi afacha me ensuo kura afiri mu ba odi saa ya de no wo bia odi kwakoma to yam e kina ye brada tumnika na bra ya de ande ya kura nkro bia nko bia no oba ho ne yehwem wie ni mu se so sefo bi na pese wo sewa odi awurade adom tumi no wo ho ye be ma ho akwankyere ne amu wadura ka ho de bia me ka se obi bo odua kura na se dua no ye dane ye ta kumom dua nya bo wi ayem no ma na ese yo enti se wo kodane kura no anya adura ansa amfa anya wo ye ma de ani mu adwuma ebi ko ato atwene enti ade bi ebesi huhu bi epie hu no mani aka wo se wo wi so sa mani pana duru enti ho ye heba and spiritual center no enti wa wo ti ade kura nko obu ho so akura meka is was me tini start ye no ama mani affect mani ama me ka so was mani na ye kokokokokoko me hwefo ma na foma ye me ten was me hwa ade a me hunu mienu onipa wo akira me hu no oba me na me hu no obi so oba me me hu wo akira na me hu wo obi was me hwa light na rombo bi ato mani hu no obi won so ameka is was ase bibi ni na mani nase asa abosia bi guso obi won so was maposa mani na mani ye kokokokokoko obi won so was me de na grakoma obi sin dia nso ye cataract friend ete na esiso ko akoma to yam wo kira ye brada akora me trance en trance kese fam hunam fam ye kan sa akora me mo hu se yen nya brada nko ne ye adwuma na mo ye kasa na duo di ya na ne brada ne de ya na ehura epai ya wada nso hu mu adwuma na kwasera nso ye enti wo tie me na so de wo how amane bi a wo de kira ye trance a fa wutiri na ya de na maboso ni na ebi nso na wo de no de ye no ma anka anye se bi a meni hu aduru wo de freme wo freme a me de number na itudwa number na 0241 09 39 15 0241 09 39 15 and 0549 20 66 33 isi mini baabi amokro bosie red park enti wo kumase na wutie me na afototro ni bia oduru kunu ma so besi atwoma kwanma royal bank nanim usi akroso kwan no wo cross kwan na praja fo bi wo wanim ho na store bi anum wo de hwe ase kakra bo se taxi fo no wo kwa de wo kan se me kwa awurade fi wo kasa ho na ayarsa de ayarsa wo enti wutie me na awiai na so wo yi obi na so wo ya furum hawo ya fumkuro ya osa wo de osa ni mu ahodo ni nyina bi kura de fabra be da awurade fi ba center twodi ampo nyankopo tumi na ho den air condition aduro no ya de be ma wo na osa na so obo na aso achi no so obo na so achi no ba enu miensa e be ka bom dia ma mesi ye ho kwadwofo ma ho wo ba gi aduro na wo akwakoye kane wose me kwa agya sumasi wakɔgye adura ba ba ye ne yefre na bibiduro krogen entra me se ye ho no de ye mpo se be po sa ma ye ntetu ade betetew wo ma wo nom wo tua wo sa wo de wo kra se aduro ne yempru bi ade bepru ye mfa bi no na mani ase wo bedi aduro wa awurade fie ba center ye ho de ye bibibia wo ho because ho ye otwedua mpo nyangopo tumi na ho odinti entra aka Asam 24 no ose wiase ni mu ade duduo nyina no wo tumfo nyankopɔn ne ye kra de ahye ma ene ye kra ka ho ni nyina ya awurade dia enti ye fa bibia bi desire de ma ne ye akram se nansa me de bre ye esiwe atu obi go no ya wa ya enko me kire na ade ode kwaye no ho no hu se yes abane edi nya ne nkwanko a sa na no kra ye be ma na asa no sa duro na wa babobo ama agwagwa no bo se ye na wo pim ye enti wo tiem na ye be ma na so ofise wanya na ade a bra ya be mu waduru a wo nom no dia tu ya de na ase no obewie na be ma no so mu ye du na mu ye den ko ma apede mu oduro ye mu odin na ma ape mu mpempeche entu de wo tiem na ye panyini bi ana so ye be ma bi na wo mfie kwa animu na ma masam atofom a odi enkwano no maduro bi a wakonya infect bia da wani bla wadi fie ba center ye mu waduru me se ya adweda nso bi wo ho ano nso me se ya de adwe na eye
na aduro no onum a akra obeka say bia onum abrofuduro bia na abroni aduro bi ehwam na babo ball na abon say yes tumi wo nyankopɔ de ahya abem enu ntumi wode nkasa atwa ho ahia me say ade papa bia nkasa wo ho ankae de nkasa wo ho abae de nkasa wo de bra ne mu waduro ya bibiduro krojen bagi bi ne kokoye akra obi tiem say si wasum de henia na ha me say henia na ya osadiai de bia me so de wato moto kura na ate so na ntade ya ma hye da me huntimi nsem na da bia atade ya kese a kwankoma to yam brawradi fie ba center de ya atwe no na duro ho de abefo ya asem na duro ho na emom de atwa asa mokua de nso otwe de mpo nyankopɔ na dum tumi na ho de aduro ho ni nyina ba baji no akwa akoyo me ka me si aduro no o me ka ne se me si na mo diabetes aduro na me ame no na nya adwuma ba baji na akoya bo se tumi ni ahode ma ba ko me si ni po aduo mo ba na ano odin also doctor me hu diabetes aduro ano odin saada na me nka se onum ne nne na na ho ato da bia me ka no kra na me buada kra me pe o baji adu na wonum a o de na otwe ntam no na ko check na hu se tumi ni ahode o twedi ampo nyankopɔ de adom ye na mom ye hode yuso bibiduro krojen enti so pa bibiduro pa boba o de da wani hwa awurade fie ba center enti wo tem de number na itudwa famaye me sori ade frame number na 0241 09 39 15 15 0241 09 39 15 and 0549 20 33 utiem na se koko bi wo so aye wo de koko me se akra obi bam ho na bi onse bi timi su obi atiko sei woko ena wo mutimi de asegini bi ko ye na wakoye na etua no akra nso woko soja onse se bibi tua won sa yemfa obe na me kire na duru na me kire na simple bi eno frame nurse ni se o papa duru o kire me no me papa ni ade sa ade na tie furu okra o wo so wo kire me kra na me nyini na me de duru no fa so no wo ma bro for say effective say ma bro for kesi a wo wo say ade ne call fra kra wo say ne nwanwa say ade na simple kra furu wow because madam fu bi ne ekotogo ohum bia na odo say ne be ma ho tintini bi se wonam say satan kra me nyadom sunu se me hebare so me kire na ade no kwa week e kwa na ade na te wow bokinam de ko tu tintini bi fira kwa bi ani ase na akra sa ya bro wi ase o no ma na me koto no gram say site wo no eno ma me fe akwa edi ja me kwa be 3 months because wo hu say wa ya enko na ade no so e de tene ketekete baba uradi fie ba center me kire wo free enu nti na ho de ye bibia ya kire ye nkata no ma so de dan so sori bia nyankopon so me aduru enti wu tie ma awo ho ya de o de utiem se sia wo de o fa blood de fa bra utiem se sia so se ni dan na ha wa wo de tumika bra obu wo so se me to ase tweme me na ase ahonho no me ho kyehye me ni nyina de so wo ho na sa dutu okra na tumika bra wura fie ba santa mama o ba bi my son ya de bia mo no adwene ho awon te ase o doctor nante ama nante pam beduru ha no wa kye se tumi o ha na ho odin na me se o twedi ampo nyangopo tumi o enti a kye brada de me mo o ha so enkasem ni ho aduru sa wa de problem o ba bi na wa bro kire pipa sem on krata sem court sem wasase wato ne ya na obi de kana so so ontua ni nyina maka ni nyina bom abonofo a wo de ya kina tumnika na bla wura fie ba center me sori wi ade frame number nam di number na 0241 09 39 15 0241 09 39 15 and 0549 20 33 yeni babia ye wo Kronom Bosie Red Park wachira eyen transekese tumnika bla bibi nko ya ode bla me ye nhwemu ma wo ba na sa akra sa nya bibi na ha wo ma ba me se ukuru ya de no so ku na nya bibi anka na ho nto no doctor wo nwura me kra anyi scam si da bi ye ho na ka che san me ka kire wo ye ntwatro ho ye nwura ni po ho ko ni para pe fa ho di o sa do ha koto no so a wa ha no ti awrade fie de e pro na bia ma obia enkanka na wo mu wa ho tumnika na bla na awrade enye wabusade ne ma o awrade di mu nti amen Arafo wei eye Dr. Mankwa papa yi ono ne panyini pa oda awurade fie heba center no se oba Kumase Kronom Bosie Red Park a ehoda Dr. Mankwa owo
and every year can akwanya no aba maune sɛ wo ne doctor ebebom punimpu na ane ne bom punimpu a ade nyina nso bedi aboa wo na ewie yiye enso de amawo wasori frɛ no one ne nkasa ade biara a wonte asie bia no ɛda wie wo bɛkyire mu nso na ɔde amawo ewie simple plus for ene nyankopɔn hyira mo the Wyoming simple plus me pamochel eno ne branda abama ebafon accessories a adagye ni poso mamenka no kure bi nkyerɛ nipa wono na akofa saa simple plus brand we di aba no ɔka no kure ewia se ɔka no kure a wo hu ahi ɔka no kure yeah enti onko ya de bone emfa mrɛw me pa kyɛw ebafon accessories honko ade a baby anywhere say so simple plus de na ye papa simple enti wo phone charger wo pɛ no oba yenya ye be kyerɛ phone no charger ni mu amwo hu de sese ye de ma wo ebeboa wo enti wo de ne ye iPhone wo de ne ye Samsung wo de ne ye Android phone bra ne ma quality charger ya ne bo ne sanda for mo ebeboa wo se wo pɛ power bank ana wo pɛ batteries wo pɛ hands free earpiece Bluetooth earpiece neck Bluetooth ana headset ni nyina ne papa no simple plus here na abenya bi eye phone covers iPod any protectors na wo pa ye de na ye mo amutu nioma ton no mo metu ye de papa ni bi na mo nso mo mfa nkwaji modin ebo ne nso da fom nti mbenya mfa so pa nso e na wa wo nso wo to ne nkronko esese wunya value for your money usika out there to ade na se onya so mfa so nti bra simple plus phone accessories na betobi adofo ne ade hye kumasi hey o gina kejetia Dubai get2 animu ho a kejetia Dubai get2 animu ho no abrosane ya ni kejetia Dubai get2 ni ye opposite no sa abrosan no fobra first floor na simple plus aso ye wa ha bra betu de opɛ wo de onya duru ase simple plus he nie yese ai de opɛ bia no kan ye mfama wo ɛna se wo ba kejetia enka ne ba bia ne ho ye toilet dan ho no e wo kejetia ho no masalachi ne nkyɛn ho no simple plus aso ye ba akosa wo ho ye number nie de wonte ase ne frɛ ye ɛyɛ 0244 59 0374 ɛna 0241 709636 unya fresh akoma we ya simple plus for ye nie ye beje so na ye ne wakasa na na wi me kan for digital herbal for grow fine herbal tonic no e de mawo onua wutie mie oye gya ho adwuma awia so ugina ho che otena se che wo adwuma na te sei adwunu ni padua ne ho wate pe grow fine herbal tonic grow fine herbal tonic nanom muntie eduro wei wona ase yesa wonyare kotobi no mwate wonomu a ema the necessary vitamins for good health and vitality wutie mi wonomu ato a untumi nidi eto de bia na wonsa ne onan aye utititi duro anadwo a wuntumi nna wada asore no aye mmere ade wantumi ana ma oda obi a utu galamse enso nkese sa oda wu o ya wachima adwuma nso onya wachima koto grow fine herbal tonic na duro ne ye ema no asebesebe mu nsabuo mu nye no mu nso maduro ne issue bi a wo menses mu bia no to grow fine herbal tonic no na wawie duro wo ba misty herbal Colinac Ashtown ha PF Tafu New Road smart ba obo ase eni ba bi eton waduro bi aka so pe grow fine oba Otec front desk ha obenya bi wote se car na pai grow fine yo dende eye pie na kotobi na duro no eye digital herbal for ye wo Kumasi Amakom runabout ye be Bank of Africa no ye number ne ye 0244 59 6532 0244 59 6532 grow fine or see makes you grow fine yeah papa no we Dr. Dawood only wabedwafo ne wadwumayefo nyina ye chiachia mo na no midinkan ka kyerɛ mo se papa no China ton na nkofo bi omahu adwuma papa ne bo China nso de se bibiduro no omo mfa ni agrokra o eno am say chiwancho yankonchi Dr. Dawood waben ya meka na nkofo yi ato na alupre yi omatua na alupre lorry fe ama no se bra na wonso beboa ye wonimdie mu wokọ ye
waba na no oba ye no wo say hey akra China for abin na me nso me ko kire o mo say me nso ma bin say papa na bedu waba na utumi hu say ahunim de no obi je ode no na wo nso uji obi de saa nete na ode nuoma nso aba Dawood Herbal Hospital wase wo yade no wo mfiti preko pem fedro nkan ode mfidi aba yede wo tu mfidie no mu moja no hwehwew nipadua ni mu na yehunu yade ne kofa bai enti ode aduro kan wa da ekọ enne se wo ye oba na wo pa wo na wunya bia Brother Dawood Herbal Hospital se wo ye bema ne da form bem wo ye ne hwienye yi a bra ne be peja wo be gina so enne mu yade adokro say Valentine's Day se ko na wie ye whole resource enche e start aba enche la say akọwe mo wie 14th yakọwe mo wie won susu obi akọwe wo whole resource na enche e beba de hia ni sese bosumi ba na wie ye by say kwata bi abe first second hono na course susu bra eyi na mo eyi na mba wo die yu ko lusui wo ko boka gui ge ne twetwe o tresa wo anya de bra papa no be mu aduro enam yade adokoro wo a wo ye ho hwie nye no Dawood Herbal Hospital o se wo de ye si kire yade ana moja abroso a wa hwe ye ka bomu a edi stroke nyodwe de wo beto fom wo bra papa ne ho wanya ulcer ana prostate no chimatobia bem bra papa ne ho wo de ye koko ana fabrodo na hawo wo de ye sisie mu yaw pa wunya ba eje so krapa edane en kan na Metro FM ni wo mu no a ehwa na Dawood Herbal Hospital odi ni dwuma free papa ne number eye 0244 886437 and 020 168 1717 unya fresa homa wiya papa no bejeso and Secheduma Rural Bank PLC for muye igwe Secheduma Rural Bank PLC in fact muni madwuma Secheduma Rural Bank PLC muhuni asem afia pema hankunu aduo wotwe na banki ba na ntieti woni awo mebuza o banki ba ye 46 years na ekoyi o ye ni asebe sabre na ye nim na ye hunu wonu mu adwuma besi sabre ye nte won ho asebone da entimi ne wo kasa ye kasa onue o pe banki abekwa akobie accounts na watutu sika asem wo ho na woda wo beda ma wo ho ato na nko sa evia ote se banki bi na ye ma hyew ye de yi ntesa what you say enti bebie ordinary current account wa ha bebie corporate account savings account susu account me bada achi account no ye toma nkwada no fixed deposit interest rate ne ye kama money transfers no Western Union wa ha mobile money de interbank transfers ye wo USD momo USSD code link ma phone ba bia wo bia tumi diskatum utumi yiska Ghana pay ni e-switch na no Secheduma se ye muntie se woni edi dwa nya se ye agi afru honko ani ya ye wonso ho kire wa ye boawo in the form of besia ye bebo besia bia wo pe ma de atre wadwumam wo ya ba adwuma ye ni anankura adwuma ye ni ekuro utususu wa ye ha ye bo besia kuani ye bo besia wodi hie bia kam ana wo pe bosia kura akoware ye be ma obi eburu Secheduma Rural Bank PLC ye shares no ba ko 10 pesos to 300 cedis iko ubenya dividends oba Secheduma a ye headquarters wo ye branch ni nso beedwa no adwura ye be GPRT for building no oba kwa abri Kenya ase heya ye wa abrosan ase hwa Kenya ase station hwa ye be emi school no okwa anwonaga ye wo jenedwom ho aboabo post office no achi kwan ye ba asamwase ye wo ho tafo ye be crab 600 anamo federal school no oba adumu a ye wo boss FM achiri hwa oba mo shizongo maami adwa ye gwa ne branch no manager wi amechi second station hwa Secheduma se wo ho 3 mobilization centers a omo wo no ba ko wanyinasu in the Jura Secheduma municipal ba ko wo chechere in the Fijakwa Abre North ba ko wo Adijan in the Mampong municipal ye number ne wunti bibia se afre yen 050 168 2737 and 050 161 7924
Sigasem asem a mekan. Aka masem bi. Akwa bi ne nyonko na na etie mpa cha ode ofa na dwamfa. Na ne nyonko na no ha no etiefo asem ni bi na mekan ne sa no. Ne nyonko na no ha no. Ena ge bi ama akwa no broken heart. Ena ono so ko kyerɛ nsemu e de kyerɛ na damfo nyina. No ka asem ni nyina kyerɛ ni wie ne de ekoso onipadua mu no. Akwa ya wono tumi kwatena nkwanche kura bom di konkonsa no akokon asem a kyerɛ ni o. So lucky say na akwa na ba radio school enya radio adwuma. Na akwa ne ti radio ne ho anu otie no te se asem bi ato me nyonku bi na ne yamahye no. Onim say na asem no na akwa na ebeka no. Ebi anie areho oba de acha me. Ensemisa kwanya miensa 3. Akra me da se era sen kwada ne yemienu ba ko wo nkyɛn ba ko wo no nkyɛn enti se chempe no chempe wa wo ne sei de nti na pese ba ko no bɛka wo de ho papa me pese me jena ka ketone Matias ya me si de nti a because ba ko wo ho na ba ko so wo no ho diga de mienu de enka je ba ko na me fa ba ko a enka nya asisi de nti a na pese ba ko no ɛbɛka wo de obɛka wo ho so me hu no crimes pese obetena me so me ho na mission is your own fear say adapt to your body there no oko 6 years or your bar to us ndi ho hu ni ndi na wo pese woje no person oba me ba ko ho ba ko no ye den na ba ko ho no se obefa na koka ho odi sika sem tata no ha no okuro ya wo se won hwe no ye den na wo se wo san befa ba ko no de akọ dan person hwe no amate ase pa na ye den akwala wo ho won hwe no eye den no so wo san be fa wo no asan akoka ne maame de wo maame o maame ka che me se opese o mane be fa ketu ne ba no abedi holidays ka kranti o ba na ka de peni na ka wa oboa adwen obo adwen ya na de sikasem tata no me ba che de bi ada obo de tata ne kura we ni tata na me pese me nya yi bi ntina me bisa ni sa okay because akwada wo ho na onu mu wonhwe no no wo so wo san aye kwan abefa na kọ no enu ntina ma me pese me hunu enyina so bi a enti wo ye sa no den na mujaye me ba cho ni minya issue kakra issue ni ye party efense no wo fast na ba betina sa akwan kwa sa no so be se 5 years oso okọ ejuma ba nko wo ka se me so na me bo akwa na me na akola kitkiti righteous akola we me nkobo ne nyede se bi se me bakodi obi wona ne panetete me bebe me dana na ma baba tete akola kitkiti we ma samani ye feel for crab di madanse na osola no odi matam e ma ne ka ye feel mba afoni na ma ye feel akra ka senye because of me ne nkwala no kra ka wotu ne dada de fifio is on respect obi a ofio no last one afi se sia no wonu ho se usia sa krache no na usua wadwuma na odo asem tu utirimu na apene so na de ne abedrei so me no me ho pa anu hu ade na wo ka kire wo mo a sa abere obi ye ne lie den osua bi obo we skani bre na ode cause our relationship we mu enye skani bre tobo wa sem na me gina so ya kan say you skani bre na ade call me de me nem say me ne ba shade me hwe adwuma oye ska wom afedia me request bia on the mommy e dia na request ya no de ma ebi ni say nyama na request na ebi ni say ebi ni dia dia me hu ade efe dia bia bobi din se bia atare mpa bo atare be sa me pe sikato bi kra me request atare ya utumi to bi be say ebi a be say o tere bia me jiska tere bia mi ne bia ba ko bi kra na ma kwa say 1.5 na 200 sika wodi ama we so pa wo kai pa ye say wodi ma wo sa abre no as a 600 cities so na so pa ya nu ntina unim say de obebi say bia wodi ma wo me da so obo ade 150 eja kwa me ma me ma won so mi ansa bisa na yanko yaba the day ade be chama odi akola na kono wona ne coin
emo ina no onkasa me ho woni ne koe before dia kola ne be kono na ya fence ya akwa dada kra yanka obi yankasa no wo fio ansa na sa one na maame aye planner o ma e den na dinto kwa ne bae en ebiansa meka akola ne en office na wa asam ye oba no panini no wase ho no okọ ho no oto na mo bi se me ba wo ho ntimi kwa kwasra na mo asi kwan da ohonum na maame no ya okọ efo etori bi so ese wa bokuma asinti meka sa me kwa bia na makwa akosi omochi me nkoto na se oba no ntu kwan me ba ke so na panini no ho no e na me se maame ne ekọ dwa oba no de se wo no ntu kwan ni bi se minim dode ne beja na osewi honum no etori bi obokuma ase one neba last time boy na ninu baba akompo na fe me ka chem se me ba na yaro kwa momode na baba to clinic bi wo maame mo side na krama wa ma be hwe na ma na ho ato na mama kwa ansa na me ti wuti se oba ne yaro no oba ta me minim metie no na cheso ma ba class akọ se enti wanti mi anko se be ba no mate se o yaro ntimi ba be hwe no da se wi ho me pa chesa ha se no me metie na eso ma ba kuma ase ama na be hwe no hospital ama na ho ato na mama sa akọ se wi ba ansa na me meti se me ba na yaro kwa mama ba kuma ase ha se me ka se hwe ho na won ko se hwe won ko ye dai bi o question ni mu na me hwa de enti won ko se hwe won se oba se ohia ne ba no right nti ohia ne ba ne dia me ba na me kunu de mi akoma ne maame wa wia ne ko no enti na me nko we ba bia me ba ne kora wo owia no ne de ne ko enti wa wia de na ko ma me nko hu se me ba no wo ha mpa na se o te ase na wa wu batawa nyame ko hye ni sama me fe no phone so ka cha me say ordinary brand but omo okumas onche me be report omo so a wan tre me nti eche no boy na aka cha me say omo sa akosebi ohonum no to the way o sitem baby a ode me mefa no me nkwa me hu no ho kwan no but se efie ne potinye de minim se ha no mo se ma me ne to bi susu a okọ efinta mala se mbusa nse na na amako school wo honum no onna esese na na amako school nam se di ntina wo tima afa akwa na edwane abrawa anka nchem se bi amaame me pese me de na na amakoma antina on netina e bi ameti asa na se menti asa wo di akwa na edwane just like that me hu akwa na chiri akwa bio ketwa no no ko da se enya ne bada woni na nyanto kwa me no ka se akola wi kwa nya me bana ko me no ti na ofo machi there be events me di kan wo no ka che me se akwa we kra de onsen na me sense na esawara panyini no na no se ense no there was sick to se kwa keto an krampo ono so akwa sa papa sa no se onsen nti wani so onse wanga nje me so onje se me mene neta me mfa na chida na wani so no ikase obi bu ni boy a me respect no me respect ne pa na me dasi okay Edin yo ana adia ba ko a ya memante won ho ase sebe se o pese wo je oba free oba ho a eyente ase akwada no se wonte maame nchen a ote papa nchen be ma o meka se meje me ba adanya medine ko maame medine ko da bi yenya ne sa se wote oba ne nchen eye wokotini kwabrane eba se woni akwada ne nko na etna wo ubetumi ahwe akwada na into putu sa nioma we nyina into consideration ansa no ate oba emra ni mukura no se akwada durumfie bi na be ma kaso obetna emra onom ehyemu kena posifo yekokoye inspection wo be ma obeti akwada no waware foforo ya ebi eduru de eni a wo yire ni mom na behwe oba no na me de ya na sa asem we metatu me mafo oba wafa no ne na wo wantumi ne na anware wakọ ware oba foforo se betumi a eye mema futuo enje oba emfa ma waware fie emu nkronko eni yeyie dodo no a bibiri na atumi seifie hwe oba ba otini fie so oba no na wo ye e na be ma wo akwa no oba no ne ba no tia oba ni tini fie be ma ba udi ni firi abonte na ode ne ba oba ni fie akwada ne be ye hoho e wo fie ne papa haimu sa di remember bibiri nti ase enti de bia omunya pressure e wo fie yes e ye reality oba ba didi ne maami bibi ho
Obaba odidi ni maami bibi ho enti bema bebre ahwe obaba but oba wonye o hwe oba na wonwinwi na ye ne ya adene a onyini kura ne maami wo ho obekọ na wo ba na bema na hwe no ondi onyina ne papa ni ho enti matemeba da bia ma pressure but ye mema bebre na adwen koso uko fie bia no a yetumi hye wabufu awo wawo ba ho ono ne oba ne ba ne de oye saint onye bone be ma ne ba de ono na ye stubborn killer pa wo fie ho na be ma wo fra dwuma ba na ya ka oba ho asema kire na ne buafu gidi wo so ne banimu so wo bona ya busa kwada ne so side of the story nti ma ye nroshe into nneoma bi ye besa akofa haw kese de abreye wada me buru me num nsuaba ye beto aso sese ya apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plus Mox Hepa Plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well-being abusua pomudin ho hia me yie esne bibia enti me manom pafie ha she wo ye Hepa Plus husband ye de wa Hepa Plus husband and wo so wo ye Hepa Plus wife na abua no Hepa Plus mixer magie duro di pa Pavi Plus Mox and Hepa Plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada wo ni mfie du mienu nka ho our pharmacist na heba so etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. MDRG ejweden krato ya. Mira. Yes, my dear. Ene dear. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na edie be pa na me sie wo. Wo de bebe sie me da. Oh me. Adaminim. De me die sie wo an say. Makoto Dawu 3 sister capsules. Ya manom ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free na krai. Me ma Dawood 3 sister capsules. Empa me ho da ayem sisi mu adwuma na atumi se sabro so ma me. Na akwaso ya wonim se ema eni mema nyina timi no mpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye. Se nansan ya na wo complain waposo. Usisi eni ade yi. Ebi na me de twitwi ya. Utisi ye yo. Se wo de Dawood ointment etwitwi na wo me minute 3 sister capsules ne ka ho dia. Oh, na ye twi na memene. We die twi na memene. Ai twi na memene. What di bia so free say require mu. Enuom ye nu enye na e wo pharmacies ene chemical shops do na mu. Hye no so say eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu. Bibia ni afre 0244886437 and 02016871717. FDA age adwadie nkrato yi atum. Obi benya wa na free yade ena apomuden so yenhire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdia go future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magimaduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa be se wo hane akire esichire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos aye future life smart food bebo afeidie aya busuan chemfa multabella sogum wom enti regulate sugar level no san ya adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic cereal no so boa woni a enya sichire yade sickle cell typhoid asthma branche ne maba wa ekwa gym mompe high protein no binto obabia opese ne yafunu ya flat no wunya smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani ya Bolivia enterprise na akofa nuani ya ba omayimu crime wani Ghana Telecom University no your opposite Kumase woben sofo line alignment ena tema ubenya biato Evergreen Supermarket fre 0246010150 0242878090 future life smart food about that ho ban owura bra dabia sanopo awio anwumiro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebunsuo efika makama wotimi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wo mu Yaw Asante mama nie emprensa sunie
na metu die ibi nanso ankwasiaga ba kokora de enkofo yi se akwasi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi ono mo ane tu yo emfiduduo nie minya wo ha ubia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no ha ubia beba obo ho ho no obesiesie nso ama kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free se owo mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahojoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahojoda aban heye mi kohosie we di oponko penentem de je won number se ka ho 0244299520 and 0266432210 so wa kire mi Volta Drill Limited mi problem na solve Adipawre ni kom hadie wonkwa na woni madepa no piao unimme entwam me di product fufuo bi aba se unya bi a woni haw adepa hene no ani eyampa simple plus so wo phone accessories be to batteries original phone protectors headsets chargers hands free any phone accessory bia so wunya simple plus dia eno ne papa no afei simple plus air condition TV solar fan ana electric fan blenders CCTV cameras any electrical appliances bia choose simple plus samikan se krom hadie woni ade pahene no se me mwatira kwantem na me ho preme kumase hadie adehyeman ye ne Dr. Caesar ene die animhwe afei kejetia ye ne G2 edi animhwe ye number nie 0244590374 and 0241709636 choose simple plus eno ne papa Wofana se breakfast sika ode money fra broche nyina ode fa seche dumasi rural bank ho na me Western Union sika nyina efa seche dumasi rural bank wa muti bank in 1980 wa modwuma penti wa matre wa nkwaba mu wa mu anya branches maako enwotwe na wa manya eye 3 mobilization centers ensoso aka eho Jumedia banks edibia no seche dumasi rural bank wa mudi mu akotene eyie na wa munwuma pa wa mu eye no ebi enie wa mugusu airton shells no na share bia ye 10 pesos wa mu ye current account savings account, Susu account, child account, fixed deposit, Western Union, money transfer, mobile money transfers, interbank transfers, USSD Momo, from wallet to account and account to wallet, Ghana Pay, and Afe Yishish, Womo Eyebi Ewo Womo Akache. Saudi Sikato such a Dumas Royal Bank branch Bia, Ubetime Omo branch Bia. Oh, sir, and ye mesumi yabosi am de betre medwuma na kwambe na mefo so amesabeka bi. Omoma salary workers loan, public and private nina. Commercial loans, agric loans, and a funeral loan. Omoma smart loans. Nano dia yedeba abaye juma efo a omoje omakatua efa controller and accountant general. Seche Dumasi Rural Bank meni ajo omohihye no ho pa. Ne me hu omochi akwan we. Omo headquarters no was Seche Dumasi. Omo ben edwa no. Edwa nso omo main station omo ben GP RTU Abrosa no. Kumasi Kenya se omo ne Methodist asafo no na edinhwe animu. Anwraga onion market no omo ben no pepepe. Aboabo omo asoase kwa no so ho a. Post office no achipe. Tafo omo club 600 Dr. Amuzu Johnson omo bompata omo ben Boss FM ewo Edum Kumasi enyina so omo nursing training college no na edi enhwe animu Asante Mampon municipal adidwai omo ben health center no chechire afija kwa abre omo ben police station no enu ntise ya frefra 05016827737 ana 05016179224 such Dumasi Rural Bank PLC, the bank with the vision. Ahanye kom abusapani abekasa titru ni emano emema mo so moka ho eye abusapani kasa yo abusua chia me bedase yendi hie ya yie se de be hie nyina nmunyam nti ye de ho contract nyina ahye God's Way Funeral Home fonsa God's Way Funeral Home nso de wo waye ye ho sua ho pa ane woton oman mu ni abrochire efundaka ededa efunu se de omanfo enim di panabra na wote ase pepepe ambulance ene car papa wo de fefunu poor bearers emrantia wo su efunu de maachie enhwen asiedie efunu no tade local de foreign nyina picture roller boards
video coverage bebe kajade God's Way Funeral Home was sound system kete adwa live band wo catering services enu anuane wo yiase e wo asofo a wo ye hufusom wo MCs for occasion be event bia God's Way Funeral Home there. It says everything under one roof. Ebusia penny. Where the entwaso view. God's Way Funeral Home noa. I need the right company no. Na ye be hu owen. Owo kumasa asafo leba. Kani koko board dano enhwe nimu hwa. Mudru a mumusa ankrato. Ana momfre 0322 006 221. Ana 0243 73 74 57. And 0266 1946 78. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Okay. Adofo yedamwase yekoya. Yaw Beba ahaye 102.9. Ahaye Otec. Asem Beba Dabi. Dwumadie no ena wasunguso a. Ena wiemu tie, ena wiemu hwe Facebook and YouTube. Ena dai mehun Mary Boating osia Krobea me wo wasada aman ene me monitor live ewo YouTube ne so Nyankopon enhua ene wanya afeko e de aka onfie ho odide Kiona se wageman dodo na anim se afro baby K ene wanya afeko aka onfie ho se wo Holland Amsterdam nene ye wa wudai wa papa critical ose osire Nyankopon ni nhira na ho bambo ni nyinkyere ede ne nkwa husan se baby enkan. God bless you very much. Awiai abrantie Tete Bernard ya dodo na anim se efe ne Gabi engine room ene nakasa asembe no woka na defia som 3 no eno nso ye nuomi ensa ebenech eba afo de diaba se nroi eye hepa plus pavi plasmos se wunya se nroi bi na wonomo a naturally ya yese improve u general well-being enti anuanom ye kan akwanya no esiwa nkaso anim se wo bedwene onipadua na hoden ho bo ho ban na mano nye kese entintim nyina se be ya ayade bintumi ntwimfa so na ebetumi abamu a unya hepa plus pavi plasmosa wewie ene yade ne namomfremam ye kan ebi anodwe yade stroke bi aka watofom ebi a wode ye asikyire yade ana mujabroso srade adore enti utiwa na onipadua ne baabi wo so watenka ateko ana waye mrempam ebi a wode ne ye infections ana typhoid bi na hawo dwene nipadua na hoden ho kane wode nonom hepa plus pavi plasmos na enui eyepa ye obi ansuo ene ye wobia nso topaye ye na manie unti bibia se afreye eye 0542 778572 ena 059 1367898 ena we Volta Drill Limited ye de ye tunsuo wutie mi akwanya no aba ma wo na hyehyehye onua se tafodo ne yade bia yenyinye nya wo yensuo mu no nyansam ketewa wo hwe enkwanchanfo ni bi betuma wunti ena sa ha wo nyina wo demmo na nka wo ma Volta Drill Limited for ebedwa asase ni mu dwabuom kwa asase na yase twinso kroje ma wa nkanya wo mane ne obre ni o enti tonsa frɛ Volta Drill Limited for wonu metunsu papa mfama wate no mo de babo ho drilling dia omo ye very expert in it wa man kwanchefu ebia betuna problem nso abamu a wo de frɛ ye ne ye ba besiesia ye ne kama e de amawo ye office kese ne wa hodwo da ban ha ukosunya tachiman ne do ma nyina nso e won krabata ho na ye kan se wo nso ye investor ana ensu adwuma no bi na apesa wo ye na wo pe afidie no a ye di tuo no a fabra bedan Volta Drill for ye be kra be hyehye no kama de ni bie de ye papa no ne de amawo wate ye number ni nie je frɛ ye ba bia wasase wo Ghana ha bia be kwa gotu nsuo ne nso amawo number ne ye 0244 299520 ena 0266 432210 unya fresa homa we ya
yɛbɛgye so na yɛne wo abɔnkɔmmɔ na ɛnɛ ya Bolivia Enterprise nso ɛna de future life enuane no abɛdwa so sɛ Kumasi Sofo line oba ha alignment hɔ no yɛn ne multi home no ne di animhwɛ future life smart food yɛnuane no vitamins ni minerals ahyɛ mu matonchom amino acids nie omega 3 inulin selenium energy protein fiber ahyɛ mu ma awia yi yɛse bra bɛkyerɛkyerɛ wo yadeɛ mu kyerɛ yɛn yɛma wo yɛnuane yɛsan yɛnnuro yi bi na di kɔ nipadua nim ne ntu yadeɛ no ase mfama wo onti biribi ase ano afrɛ 0246 01 0150 ɛna 0242 87 8090 Nyaminsa Wom Herbal Center abrewa basnade ebu akwase paase bodje sa anwo ɛna maami wo se eba seniade ewiase wa anwo a wo hu emobɔ wa anwo a wo hu emobɔ o mobro snita wisie abrewa se bra mi nhia so ye bema na wuntumi nyem oba no ana oba bema nde ma wunsu ntumi engusunsuo ma enye ba mu nyina amomra abrewa be mamoduro wate wode na ye namu yade ana wonso wa ye mrempam hemia na hawo ana wanya prostate mu hawo wode ye hepatitis B yibi ana wo stomach ulcer wode ne ye pressure ana koko hawo ana nsia gu ana etre yade na etete stroke de wato ana wo numpemu hawo ana wode ne ye sekrese wone abrewa nhia na abrewa beboawo abrewa number eye 0246 45 0718 0246 45 0718 Krache no enkoma oni jataba ebo yenti ono so side of the story Mamienu ba ko me hono ba ko me mma me ho ana ketwa no wano hono mo ada o me yemiensa da bi nkwa no me akasa de living me kofa no awo ba ko o ba de ma ba ko nti me ni wutu mamienu nti ma na ba panyin no mma no mvanse sata mo na me skani hono mo nti like akazakasa ne ntokando ko bi ne bae na ntemutie ana me sa de ma ntemutie ne se me wo faase ba ko e ba me ho no ampa cho me de ma ntemutie me mo faase ba ko ba me ho no nti na me wo faase kitua be wo che me ba ne wan yi a nti me se treatment no de ma in sa mo faase no na mempe nti na eba sa no wo de fa so fa ema esa nkura ni menu nyina sebe ya bia o ya de ameka o se bia o ya de atem ofa na ameka nti no de fa so ma sa nkura ni menu na am kai na se sa de a nkura no me de mo kwa akoma ma me nti emu wa no sa tam na ebronya kla bronya tam ate bronya so de nka bronya tam a edu no nti o nka ebia oba ne be man ka mochi anka bia mo bronya ba mo bia mo tifi bia mo be ya aduane bi I don't know, lady me sat of fan who I know or man the baggage I know could be also form I'm home. Until I best bring me a query at time. And I'm a far more fast than me battle, and I'm in the command man. It's me, I can't for them, didn't command man, check. By 2 years here, same company. The hand to me, Kitwana, and you get to that time, I say, me, Juma, that I'm a Juma somebody, and I'm a call Accra. You kwa kra no nti that time no bisa miska that time no ka den so say no baby e be na adwuma sama e style nti wando onyanto wase nti wu ami adwuma bi a adwuma so that time wo yen so mu ntia oka that time me me adwuma me no bi na ye so adwuma nti ewia so iska ba no bi ama kushi kakra ma sa dia e kwa wie na afi adwuma na ye ne ska ne ma bi ana ma mi di feel hall mo ana mi ta de back ma say nti say aye akazakasa nti ifro no the lady na maintain ka oba fi go friend na ko bi on so friend na nko ana na nsen ni friend na minya no ono butam so njalo na nchakra na ba mo mo akra no mo mo be wan ya no nsen come to only say first na menya adwuma samo ya style ba I say after na menya adwuma ana see okay so after na menya adwuma then ya men send ya friends kala am see you match Jibia,
eno kan po kan no sa time no na me san tin kan the number no go abafra na call tigo am fra na bisa say I number na o fra call tigo phone na bia yesi tigo am 50 bia ma send am ntina nsan ara o ka chem ta akwa no be ko school ara am see you akwa ta akwa no be ko school dey na ko buta admission no na yehu ara o ndimu wan mala baka msa admission o ko busa okay ako busa admission ako busa no mo say ba be 1,000 na ba be 700 I'm so say no one say is ahun bo ali share the news and na that dia me dey never for 700 there no nti 700 there no ko na ko busa say no cramp no o mbaji half na nti so mbaji half that say bla na me nkoto yen nkoto ne ho ne nti me dey me share no cramp no mo ba o se o mo nti ba bia ye wo no o mo se hen o mo ti atun suicide on mo e se ba be free sevia nti ba me ankasa de me ka se lady me ni ba bia sevia o ba bi o mo ti a o mi chantro nti Saturday no mo ba ahan mo se Saturday anopa o mba o ma no ho Saturday anopa nti mo wan ma on film say wa ba o ma mo be si ya ma ram si o okay say o be si ya ma dia o kwa no afre me ono ti o ti mu o ti na ma no yue na o be kwa no ono frɛ me o frɛ me no me sa kwa form na mdom ko ti se wi junction nti mdom ko ti na me ida me ye isa me sa tu moto na mba nti de na mo hono ma ye be di bronya imu no bronya ye be di bronya sa bronya ye last year bronya ye na o frɛ me ye me mpuma me ka se nka me ba hono ma me nye keto na krampo mra na o ma hwe na na nti Saturday na nyumra me flow mma me frɛ me na me Saturday na me flow na ina ya conference call nti na oni ma me kasa na won ti kasa na me do ka che nti if you no wo ba frɛ me ma wo frɛ me sa nyumra ma amfa nti ade che esa no pa na wo me sa frɛ no busan say ada na wo frɛ wa frɛ me say me frɛ wa amfa na me say na me ya ade enu ani am dem ka che afi be today time me hu say wo number bi afem na ba ne frɛ me ai woni asmetimetie and to where you never go about it. And I'm saying, I'm about to win. Was I? When I'm banning a free, and I'm saying, was I? One or no, Mohammed, you know, anything where you never go about it. Remember, so I'm a flat and to me, and I'm saying, oh, as my okay, dear, it didn't come about me bound on and come on and flanana. And you are Casano, oh, Emma, and that time I'm to soon to me, and I'm a cat on to me, and I'm best, Miss Abba Fana Benetti. Hey, and then Omudi Matem Papa. Finally, do at them. Boy, no. Omudi Matem Papa, boy, Jena, boy, did do me, saying I send me the motor, the motor, no, free me any the motor in the Bayamino. And see, a train I'm a size, Derby, let's play lady, no. Lady, maybe I'm a friend, no. I can't be a channel, and I say, to me, a lady, no. It's me fair now, boy, and half an uniform. Of I say, phone one of Thomas Lady, no, I say, I want to talk for the man. I'm the way I send me the name myself. Dear Kakana, Miss After, I'm a fair number, not lead napper. Lady in the fire, run such as I said, my time, you're pregnant, so fast, you're better, and John, I'm the catching them and me directing number. And if you want to me, who will be on the sound frame, not there. And it's name I want to mean send this come man, Colana. Satamano, maybe I remember flower now who could have been my summer baby. And Jimmy Anna Mohanna, it's awesome when not me the to be him. Mohanna, any new about a boy barco. We share me, and I'm in Timothy Sunusia, when you know Timothy Sunu, whom you know me in the two. What Timone, I can't have come mamma and I'm called gentleman. Yes, our mamma 3 days, the obey Yemen. And you can't remember my casa. I'm see you, Martin. Jimmy, I know what can be my movie. I'm a new. It's only about 3 days. Mohanma was after them phone. So, as I'm okay, no, Mrs. And I'm say, as I'm okay, so okay, think I say, Usama, Lord, I'm the Geneva. Sana Memeka. Well, mammy, 3 days, who are crying. You obey Yemeno. And I am Saturn to put his name, Captain Jack, I'm suffering. Say, they say, I some now, the organ. They say, what, 30 men answer or yeah, day. And then they force into me, Saturn, me, beside the bed, to say, what, 30 men, I'm position, or 30 men could make calls in and Kobo open, you money. Also, and to honor the Nippon Bonamara, I think, for a police case, I'm in Fantormo. Okay.
Krache Tete Bernard aka Gabi ya yese otwi pragia anye bia obetwi wo boban kwa so ono na jataba ene ne kasa yi awura wote asem na Krache ne kan ye no beba chan oyi hu ano sei beba cho bodo krabie ni de na no kure nim no oka say ya fe na edidi na ta on na sha ase na wo didi o ma wo boyfriend no didi na tem se wa pamu nti o mefa wo ne wo banko ono mom na friend me line na boy na final ono no sha ase se wo didi atem boy ne busa na asem bi obusa nse wo mo wo sole a wo nhwe oba no so sora na wo frefrefrefe maame no onya wo den ana ono no sha ase se odidi boy na ati no ka che nse se bi wo jimi nti na o ye de wo hwe me ba mame adan one ton sam Freddy see hia no hajataba e na medas encheti for na mo makwa ba na Asem Beba Dabi so me friend no that day no kra no ye say on the ono na Asem de o mpe wo radio so to obesre wo tumoto abasisi a mentimi kire say ran ne maame nyina wa ma on be twen ya kopim se pon wa ma ha wa mfa ma radio so ya mfa ma radio so which is last week no kra ya friend o friend na eko onfa but the trade wa block ye lines na the friend nyina ono wa block that means say wa sheda say o ba ma mi a free brand na o ka so ba na between ma me na ba am pray mi no kra abetwen ni nyina echi no ma ene ya friend na wanfa enko wa block line no so it means say wa sheda and o yes I don't think me dey ba radio so ma memma da sebre research and herbal for many omo nkomo kakra na miwia mabedwafo emrem e wo asem we ho hwe asem we maka na meka no bio e de akere onipa bi a wo tie me says how ba when there is a challenge, when there is a trouble e hwe wanim te se poasro chen boba no yenwane o no, do not run from your troubles, face it, face your troubles. The more you dwane your troubles no, the more you run away from your troubles, the more they multiply. Sa bre no ena na wo haw no ye kese face you how, yeah, face you how na one face how no a echine bi e de Asem Beba Dabi. Okay, and now we ma me da sebre research for onom na aye hwehwemu na wode enupa miensa abedwa so sabre ya ye kasei enu miensan eye da sebre imuplex capsules, enu miensan da sebre herbal mixture eka ho, enu miensan da sebre herbal blood tonic enso ka ho, na se enu miensan se wunya bi na se obobo a yeni padua ni mu adwuma eboa ni padua no emeni padua ni gina brane ya kan CEO Dr. Shadrack Nchakwa United States of United Kingdom mu enu free a waba na adurei yedinki aka kyerɛw na wotwe abesia twam kro no se adurei unim de na wom woye wo Ghana ha na ye de afa kwan kwa aburukyire woye wo Ghana ha near the afa kwan kwa aburukyire enti se yeka da sebre imuplex capsules da sebre herbal mixture ene da sebre blood tonic ne ho asebo a adehye wo UK de onum nim se nri na opanyi be kasa na no juada ko yi na wotwe ye mu ye wa hana maame bi baaye oba beto aduro no de edi kan be ye ne nansa so na maame na sa ba bio ne ase a maame na adan wose de medi nkan beto ye no me nomo ye no me hunu sunsun asopa enti mempese bi ebesa na meba na mo beka se bi ni honti me ba beto na me de akoto ho yeah me hunu se aduro no eye adu papa doctor
And then so akwa baby o. Yeah, bro. Mpacho na umpumu e. Obo dia daroma. Very good. Very good. Asna baba god ye. Akura me ho ye. Very good. Me ho ye papa. Very good. Osuru ntimi ye this year. Ye de Nyankopon ase. Enen so ya sane ahie bio. Na se yenim hia se yia. Yenim se enepa ya mode abadwa so. Na ho dance ya ahyase e ba no. Eduro no eye duro. Medical yi ate ho kakra bi akire do. Sana anu fiada ye di djuma ofia ha no. Na wo mo eba ye nyina no ma hyase enemy di nkomo we anu aba me nchen asona ba. Eduro de wo se enyo kasa tenten na wo. Na mum di tuamu no ana wo ka no. Papa ba ko ma ba ko kra do kurukra jata bani. Na yi sei egum sei ya no de ko. Ose me de duro de me no se doctor chire mu se doctor nim ewonim dia. Sure. Eno na me pe. Okay. Ene ene Dr. Shadrack owa haidie. Sanfa ye wura enwe mu kakra. Yo akra me da wasibiom ene akonya we na afa akonya we suso no. Na mechia da Sibre Herbal and Research Center for Impenium for Titunium wo UK. Sure. Amana ne 214 Apafi Street ho. Good. E ho na soye no kese na ngasa ewo. Good. A doctor for gutu ye adwuma ye kasa sie ye adwuma. Na ye ka da Sibre Herbal and Research Center for Indra. Yeah, doctor for me ensa na aka ye ho abom na edi eduro no aba adwaman so. Na ade ba ko e wo se nipa no ya na yehu ne se yare no fe yare no mpinfo se yare etare haban so yare ne nipa wedie honam na enam sure entini mpampi ne be yare a enwuma yedi ekoyemu ne efi yemu eba abonten ne free abonten so esan ewura yemu true e kan sen frama ye home ene ye posisa infifire no efri edeba abonten ene atwifia bonten ekoyemu no ene de yade eba enti se wo ho na se woka se bia ene mitie me ya me na sha tatai me nsa popo me nante akra na mabre akoma bom peri obisi mi sugar akosoro enso mi ndi esichire eba ne se na mi ndi sugar na mi sugar no ekosoro obi wo ho otinka pan se ne nan kokom no atwetwe no sa na mani nyina no eye nkaebo a ebo nkae se ya wasafo bi ohunandua ni mu a e wo se nkomo enam kutia saa nyarewa ni nyina sure na wo tumi omo tumi anye saa adwuma no na wo tenka owidie no mudi a na kyese bi e kosto ohunandua ni mu a e wo se wo pa akire akwan mefa ne potoka sem kakra ye wo infections bi mu ene virus ne bacteria bi mu wo ho a etumi di nipa dem edi nipa nya ema edu ebi kwampo na etumi esi awo ho kwan ema oba etumi si awo ho kwan ema bema yemfa ne se bacteria a efe no Spirochetes treponema pallidum eye emwawa wo mode yade bi se syphilis eba na samwa we mu nyina so kra no na ka immune cells no immune system no eye fufu na wo mu no white blood cells no ono na wo nkodu sa adwuma no abra wo mfa duro bia nte ko ba se wo tenka se yare ni bietumi wura omojem na kire se astrafo no wo hunandua ni mu no immune cells na wo nkomutumi boban eje ban ema wo ema yare no kra no otumi ekiki ni off no wantumi anya se adwuma ne dia na kire se yade no anya bewrem na bewrem a eno ena mpanimfo so yaka en ho abom na yade inupa ebetumi aboa na tumi asuso nipa no ne yare no ense esuso no keke o esuso sum na otu ase e de free hunandua ni mu good obi o ho yese o virus infection sanka obinya virus infection bit sem fan say hepatitis B ana say HIV kra na enye yare nke say kunipa ana say kanipa to them abra immune cells ni eye adwuma no nko ade ahoden kra sure obi o ho betumi test HIV positive not just a career why because the immune cells are very active and strong heading until sen kanipa bia no ya hoden no etumi gina brane nanka yare no krampo ba acha na wotwe mienu na nankasa kɔ na emba biom but ebe kɔ na betena wo so na afei wotenka obi wa dwunso kra sabia mu na dwunso no te se enka bɔne ewom obi wa wo so a dwunso no so kra entumi emba ye
who the nima who send who offer or a very nice person, nice looking, but we didn't muno. Obaka just said that bio me think I say me bre. And your man koyi. Yes. Any nano extra sa astra for way and what there. One would gina who named Jenny Moa, one more de buying abobayan no, baby am holding equa could do. I told the beer, say, ya will be more, fungal infections. Skin to me, a quick. Nay, na I actually na quite say, Nen so obeying, na quite so be a wapon and home so on pond and hoye. Who's any pan in Nimani, and so not when you need. Nini na no, ya dear Tinketia, Nanka will muse cells nails and to me, did you ma? It to me, a kujina, a tia saya running na. Na fia ko ba se sanama ni ntumi nkoso dia na chese bibi enkoyie enti se bibi nkoyie na immune cells ni ntumi nko a ene da Sebra Herbal Research Center modru ben na me fe bebo abi eno ye Immuplex. Okay, da Sebra Immuplex capsules. Okay, da Sebra Immuplex capsules dientia. Yes. Se doctor ba ko pe e de duro ba ko kura ba dwaman so a ano de ba abontene a de nhwe na hoodin na ye hwe sa doctor for miensa aye research e de duro aba abontene. Sure. Enti we enye meka kire tie for ne ahwefo se enye ha wani kan na se bosemu ka. Yeah. Aha. Na eya de wo se utu anamo na wo hwe because men twense yare bebo ato ho ansa. Then mometumi prevent yare bebre emra immune cells na very active because cells na eguta ye no ye hwe no white blood cells say a red no ono ye decongestion exercise ni ye pa. Okay. Ono ye adwumaden nankasa. Okay. But white blood cells no sa white no ono no de utumi gina na we nya ya pia ya pim no opim no ko. We buy na opim no ko. Enti na wo se de bia ne da no sa asrafo no omutumi gina brane omo ye ding because ono ko form kakra bia ya we bia ni sange tumi betena wo so no ya we tumi aba ya we betumi aba na ba so betumi akumo. Sure. Yes, because one more sen ko mutumi gina na ko musu so mu no omo ni ahoden nti ya we ni betena ho a afi no ono ankasa no ode ni measures ebrew well se bia mu oyo ba ena na wa sisi kakra ebra wo dwonso na wampe wani anka na sa ayare na ntumi anko wanu maduro bia na ebedu baabi no na sa bia mu ekuro ana sensawa ebegu na eno se wontumi po anhia wukunu be ma so saa sane o we musu ye nyama ayare bia na nka immune cells metumi atumi stikwan enso entikwan yete ne se odi ehye etu immune cells no so wo ye adwumaden na wanya enough rest ensa ano odin wo no na se wan no maduro bia na immune cells na mo no ekutia yare na ema wankasa no wo no wa bre o mase wa bre mo ase nti wa bre mo ase no ebe ma yare bia bank ni senge tumi ebe tena wo so che kwa no o wa betena wo so. Wow. Na obeche wo ho. Wow. Nti sanete nti no se wo ho na wo hwe the way a wankasa obosute na hu se no ene bi enkoyi a ennuane a wudi ne be kire wo nipadua no ahoden a wo. Sure. Na sa ennuane no ene yakunchirin bi na yede ayetopa ye no da Sebra Immuplex capsules. Ansa na beto aso Dr. Tobo. Asuna ba bomo number di shiri mame. Bo your number no ni ya no afa yen. Dr. Wofia Hedie. Nkomo bia no akura opeso ne Dr. Bono. Si ya webi na edokro ward ya chinchina cha. Dr. Befunu solution na waso de mawo. Number ne 0535 0535 01 04 42 0535 0535 01 04 42 Ofra Dr. No Bekas. Me pam cho number we da Sebra Herbal Research Center na utie sukua ene Dr. Shadrack ode ye koda onum nimde omo wo insight ewe bru ya wonu de aba no enti wa wutie ena wiei ye ntena ho manipadua na ho de nkofom kransa
enti nka saa duro wei ene wateme nka yei na wutie doctor yi nanka waba bepe da sebre Imuplex capsules no bi da sebre Imuplex capsules no bepe bi na so na be se mi pe bi amenya bi we he fa no wo mians ehwonfo ope aduro no bi akora fidua mu ha yi a se de maka kire wo ntua wonnim se asona ba ma wuro mu pa na me doctor se atimi ahia doctor for be nsa na makuru kra nduro na begu fia enti tutumiri kabra fia okay number yi dudu bi a ope ye pharmacy na me pe bi aton so a pe bi atone a eron so number kro no a me de tudwa no a ana so bebe fia ha na dudu bi a ope bi ano ye de ama wo na wakwakoton good eron so nti na ma fa entudwa fatumbi 0535 0535 01 04 42 0535 0535 01 04 42 akra last week ya de tudwa se ye boy dro no atena se oni tua se UK dro ye free ha pa ngan ka hwan kran no me ade enti ya be shada me ya domo a ibenya bre sure na ya chebi sure next week so doctor our town manage ho oka ye no eye me de ye me fe oh fine nyankopon shabo doctor afei kan da se bre heba mr ne kwansem kakra kire ye yo say can da se bre heba mr na eno ye infections say ka say infections are ya beer can be infectious. Okay. Na nyetine say ye wo ema ene mema e wo ho a ayaseyaw. Ayaseyaw. Titru ene omo a wo monya enamu yare. Akote ene evas day aba na wi ye kra de anya asam ketwa. Na manfo ne omo mu hyehye won. Sa obi wo so a baby a public toilet no. Ho ena okọ na emma titru so kra na ya no very sensitive enti no say okọ baby ekoja wa 9 na say heat no kra na free yan nim no ebofo wase na we obi a we very sensitive per obetun infection na unya oni bema so kosia na se ba ko ewo enamu yare a obetumi afa okay so immune cells na enya stronger obetumi afa eba sa na edura metumi ayuso beboa da sebre herbal mixture sure eno say bia wo dwonso na oti eya wo ana say bema oti say bema mu ehyehyew okay afi so yo ba obu nsa bo no ensuye ebi o ho a enne ebeba be ne fam yenu miensa na atwa next month emba eba so na ba bebre yeah bunza fi ofu ehye na eye kese na eba wan hwa bega se bia wonyem mpacho wonye nyinsen brana obu nsa bu na obu no anyoma enko yie no sate bia ne hunam dua no ntin wontu na mo ayese fata ebetu abde ehaw kese e di abrel de bia ka se heba mesha no podie eno so wotumi di ayi wadura obenom sum bia no de papa ku besi ho na yusu ebe bua wasiesie o yes afi bratonic ne so mame yo tonic ne pa hoden ade ayedwumaden ade sika bafia behwe busua na ya no bi wo ho atum so adwuma aka na wabre na ne nso bri no oso cap mana nsa no woso otenka se nani so ebri na ikusu osi menya koko ewo mani koko emma nipa eni so koko baby on tena bia ewo eye nipa no ye rectum ye tukwan no ewo miensa pe koko mma nipa eni koko fifi nipa body hunandua ne mu na emom no so because say koko aba gumanim ebegum nsa ho bebre na esan say ye ntimu ya we nti no onu menuo bia na eye ntimu adwuma na ebetumi manako na man kofuka say bia esi nti sa ntimu adwuma se moja no bedi afusane ahuru moja ne mu na ma explain etumi aboa o cardio organ no o heart no etumi pompi moja yie no obehia da sebre herbal tonic sure obi ho na ho keka no odware na ho keka no sanipa no obehia tonic no mixture no ene Imuplex ne miensa no media nka mekura sesei no mekamfo se nka wo to age miensa ni nyina na ade ba ko so ni se emma bebiri wo ho a wo mu ni atenka low libido wo mu ni atenka ena bema so ne oba ebehia eye oba na tene bema on bema oba no
was said to me a look a little bit sexy kakra. Sure. Bia wash Toma Guso. Ma honya kono. No, yes. To honya kono na. Beman de satisfy adwemu. Sure. Nti nya hu ya pena boasi trim na chese na me na spinal cord nim. Ebedu down ho pair was say emoja dodo be gina etadua no. Okay. So emoja dodo a be gina etadua no. Enema good erection. Enema be man sorry ye because it has enough blood storage around the tip of the penis. Okay. And some erection now is very active and good. And it's about no low libido. On to me Kenyan Bema no. The Basana Bema so the Upa sorry to say Jaffa to home few. Sakake that be Yebibi. Nen Kenyan. Sentia. Oh. Until emoja do who fusane no. I will say we have blood very good blood circulation. Enti wunya da sebre heba tonic ni bi na ono nomo a be ma utumi kura atumi ye kama etumi sisi body no e mo di fusani kama amount of blood a wo hia sebe store e wo tip of the penis no for erection e be na ho e ba sa so na wo be kwa wie still no wo betim fifiri so fine sure enti no yo ba na se wo low libido fa da sebre heba tonic ni bi e be boa wo be ma so no wo hormones enye good enough usubetumi afebi good entina ya shada de syndrome ansani na aba no se wunya bomu a ebeboa doc ha ho say adofo ne ade hye ye ma sa number we Dr. Shadrack sorry mesrew frenu say ya maka kire say free consultation papa no na dwene no emu abobio yese kwatre kwa kaso obe mount ma ye atie ni din na we wo hwese ne ye wo kyerɛkyerɛ ne omanimu no a hu se adu papa ene ode aba no enti asona sama me number no ne yemfrɛ number no bio 0535 0535 01 04 42 0535 01 04 42 wo how bia ne amane bia ha wo no bia ya moya de so wo ha kura do atima frɛ Dr. Shadrack on ne nkasa isa miensa ne de for the time being no oba Otec fie ha obenya de na mmom nso ye heba pharmacy over the counter otomuro na upebia ofre sa number nso a ye beba obi ye damase Dr. Shadrack nyankopon shapa what na me foreign number no na we send can doctor back number etudwa okay na no instead of limiting to be we be tudwa 0744 0744 071 06664 na womo so mo peso mo ba clinic no ho ewo UK ho no booki appointment no mesre say womo no fa number we dem dem on your personal number womo no fa number we 0795 67 00 883 na just send the UK for no ebi obi person book appointment no call hospital ne wo hwa ya da ase asma ba nyankopon all right akra enti arofoni ade hye sa be Dr. Shadrack wasore wadama free consultation on ne nkasa de wo de awo no obekire omu amwate ho ase wadama obefre number no 0535 01 0442 0535 01 0442 eru abaya asem odi abaya ni mu hai eya kwa me brem nana me dase mayan che atifo bi mo ma gibra mu ti nyina yan che omo nana me sha sese wo ya oba na be ma na osisu a eya se bi wo bobra na ko ani ma wani na ho me nua ba ni an na ho first time wo ba ko di kan ba ye no wo di kan nya ba ko wakomienu miensa so wo di abrante ne keka sese ayi wo abrante a wo ne ti a ono wa ya aka for besen na wo twemienu wo dware aba be ya wo de oba dwane de ne ko she excuse bi o de ma se na wo ntwiti ne wo fa se yi na be say wo fa se ne papa we tio wo ko fo bi ba de na betena wo so
na wo fa se ne papa wen won se ngami ne ba ya hwie ka kuma bi yanka e bi yanka nu sa pempe so ya aduru mesre no se ba bi aduru na ye miensa de ye o ma na ni nkonkla no ho mum dan se obasa ni bi fofora ka ho ko se oni be ma ne tiw se wan hweye na se bi fofora san ko ba bi wa nan no na fe o twisan o ma me de wakoto adwuma mu wa ma wani anku adwuma no ho ansu adwuma na mpon ho aso ma master ni bi o se afa na wo san ko hwe adwuma na afa bi mu na wo san ko che se wo da se hwe adwuma no wa hu o se wo ton ade nti unim nananti ka o ye sa anka be bo ne pa abrante obi ntunifu o hia futuo papa o hwe na obe ya ahomaso sunsumo ni mu se de o sikasa no o nani bu ofom o muade na ka obi a wo ne ba ma wato pa won so ene na wo mamu mienu se o frɛ na so mi didi na tem what bi da nti ni maame na ka obi dini sa maame na tem anka be nde ni maame na wo se bi wo se hwi no obi abaya we anu ntimi ntra na da wo maame ni ne ba betena se mempese ma asem be ko wadi esuo nti mi tu moto abase CI ene na obeba enim se ne na brand ni moto no e ba ha obi anim on pe bi papa ni no be ka cha brand abaya ni maame nko se mo na obu omo no se ono oba mamu mienu wo ho hwe omo o fre no so na wo se ni maame na tem na oni be mantia se maame wo be ma wo fia nka sa brand nko oni o nya de wo ye no ene 8 no ene 16th on person papa me ka cha maame ni se CI before I be so eja ka kyerɛ krache ne mame sɛ na dwui sɛ be bo man a wo yɛ adwuma yi ekwan yi su yi metumi de wagya ɛwɔ baabi simpro ama ya twon krata tententen de amawo sɛ hwini abrante a wo bɛbɔ obra mepɔ kyerɛ manyida hɔ ma asɛm mansa ka kyerɛ sɛ ya wada mi hia no ofia yo ntimi ma me kasa no e ba wiye no Bernard mesrew se de nana Krobea se no e da ya wada e na dwo bena uko ya wo anapa no nkono ye hia ofidua mu a wa madia etuo na de ne beba okay oba de chia me akra se krachi Krobea Asante kotoko se asam ne se kramanyo abo asam imu ya no manko otu no nam wiem ke de na krama akwache no ono anepe awurai na akɔfa maame abeto amanim ne senka ummu ade kura no na nka nya opa wawo ama wo ne no ada udinatem ensa be na ade kotu ni trinza ene ukoye ne ho ade sɛ ma no sɛ bi wo mukro mu disika papa bi koye ma ho ade si efie mpo ma wo ma se dam mpo no wo mu nidi wo matem na ente sɛ wo asebi yobe kombo kura no na bi kura na maame kura wankasa kura no wonfira ne ntomada no wanya ho so se nipa bi ye ne mebu a ya ne yensese se ye se ye bro ye hunua na wakofra maame on de on e wo enya ho ate wo ba dia koma maame on de okrokro no bu no na ono a wawo ama obawu bia ma wonna no so a wanya ba ne bi no on de ummunu a eye wa ni nyankopon ntem asem ya na omunu enipa bi se otraje obi twipra gia na twi afa no ohu ba bia ode kro ni wo hunu ni awonka na yeme ye fro na wa ma ana na ho ye mahi papa ndi ya wada ye hia wo fie ha na awura we de ono anepe ana wakra ko fa ne saaba wa ko first one until wakwa ha mienu sese grantero oda so na mu wo de wadea ne se ye obetumi ade age ayeyia na de betu didia ne se obeye senkoa beteno ho ye adwuma na wo de ahwe nkwada no sese kura wo kan nkwaje nkwale ma pani wo hodada we sesi a ba ko wo nchen dada nti we wo sa beje no ene na kwotena wo ba bi a wo ne wo boy ne tina na ba ko no podi yedi na tam so onyimi ya enka wo hwe obi bai nti we be kan wade na besi enu ntina me se abamu a na wo se nka wo ba na ko be kire ni mabni ehunu ba bi a yede ade na beto akora medase enti awura kan akoma to yam sebe akwada oba wiase a otena maame ana papa nkyɛn 1 2 akwada ba ya usa se ote no na wonte won nkyɛn nte maame nkyɛn o maame nka ho nti nya ho abotre se ya wada no oba eye wa ma etuo na abeto unim ba bia wote kora no a ye be take stretch from Asokore Mampo to Kenya ase ye be bia ye be nya no ho ate
nya ho abotre yɛda ase atiefo asasu heba center for nso yankopɔn hyira wɔn mepamokyɛw Dr. Asasu Sofo Asamoa ɔno na di kubi heba powder no aba na saa kubi heba powder mekan onuadofo sɛ woyɛ bɛɛma na sese yɛ ya me ne wo kasɛi enioma nkoyie o mensɛm da fodwe enye 2 minutes ya na wo kwabna ni mesi kope kube nsuo ana nsuo dede na pe Asasu Herbal Center fo kubi herbal powder de bi se wunya bi a wawie mesi bra Asem Beba Dabi ha Otec 1029Fm ya obenya bi ato okọ Misty Herbal ene Breze Requa ewumrum ebi wo ho Ofata Drug Store eno nso wo buakwa kufodua eho nso ubenya bi sa abre kro na amu no Smart Herbal ewo boase afi wo san akofodwo Herbal eno nso wa Asante Mamponwa efodwo Herbal wa Asante bekwai eho nso ubenya bi ena okọ abuakwa O6 Plaza Lifeco Herbal ebi wo Tafume Market opposite Hisense no Great Leaf Herbal enso wo ubenya bi ena Sofolai Philipedubu ahen OTCMS ono oni Assemblies of God Church no edi animhwe Sofolai ho eho nso kwa ubenya bi wo de baabi a wo wa wo pebi no fre Sofo Asamoa sisi ya eye 0244 166602 ena 0243 505775 3P garlic mixture ne yadru na Piwak Natural Health for na de say dru we yaba onipa da se nie se wunya say dru we bi na so no mo a no kre me se o se ebeboa wo pressure dam ye cholesterol wo soro immune system na aye loose and function ye to de bi kura wo ho no pe 3P garlic mixture na dru we mo a baby eton no bi akwa abeja bi frɛ ye 0248928824 na yenkasa arafo medemosi me need the Krobea nana Yaw Asante mote oba de chia menka jakwa me mote nenka jataba na ihye adwumadie no engine room kwadwomo ma kwadwo ono nso de content ne so ma adofo nya ayetie bi yankopon hira wo hira me wo hira ye nyina no ntutu ya na mo nso fancy Dr. Cash ode dwaprim to aso